Koma no nso bɛnya nkwa a, gye sɛ ɔpae na wɔsiesie. Mo mo se obi sɛ ɔbɛma no abibiduro. Moatena hɔ ara ma yareɛ no akɔ n'anim. Afei akɔwie sɛdeɛ honhom mu asɛm. Ɔsɔfoɔ nso bɛhyɛɛ ne nkɔm a wɔse woafom wo yere. Pata bɛn na agye? Mpakyɛw na ɔmo se nka ɔmpata me nkosua ɛna ntoma nti nkosua no mpo na ɔmo yɛ dɛ. Deɛ na wogye yɛ no na mepɛ tie. Deɛ megye yɛ nkosua ne. Wogye yɛ dɛ. Wogye deɛ a bibini obi ehu n'akyerɛ da. Dɔkta ni a obetumi agye wo nkwa se me nua wakoma no sɛ tokuro na ɛda mu o sɛ deɛ na abɔ o gye sɛ metua ma wo. Ɔse da obi sɛ ɔbɛma me abibiduro. Obi se ɔbɛma me aduro ɛbɛkɔ na wonom yɛ wo kunu nom abibiduro na ɔkɔ so nom na n'afu ahyɛ. Mepakyɛ daabi. Nti deɛ nti na wo sɛ duro no a onipa no de ma no ɛmmoa no no wantu ne fo ansa mfa no ankɔ hospital. Mepakyɛ o na ɔno no woka biribiara kyerɛ no a ɔmfa. Wobɔ na womfa amaneɛ? Meka kyerɛ no. Ɛna ɔmo se sɛn? Hwan na abɔɔ no amaneɛ? M'ase baa no, ɛna yɛfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ sei na Sei ne deɛn? Mepɛ sɛ mete. Sɛ me kunu ho mfa no. Ne ho mfa no deɛ nyɛ ne ho mfa no bɛsi ne ti na ɛpae no. Deɛn na woka kyerɛɛ no? That day ne yɛkɔɔ Rich Hospital no, ɛna ɔmo transfer sɛ yɛnkɔ G ɛɛ G na ɔmo se sɛ yɛnkɔ. Nti yɛkɔɔɛ no na mefrɛɛ me kunu deɛ na ɔse ma yɛnka nkyerɛ ne maame no sɛ sei na ɛrekɔ so. Deɛ da biara mo yareɛ na mo de siesie saa. Wo nso deɛ wobɛwu a wobɛwu. Wo deɛ sɛ woantu ho anamɔn. Dɔkta ni ahu sɛ wo yareɛ ni. Hwɛ nkwadaa yi koraa a ɛwɔ hole in heart yi a wɔbɛtenatena ha yi. Ɛnnɛ yɛsiesie yɛ no koraa no wɔn wɔ ahoɔden. Na wo ne panin a wadi nkyene. Na wotena na yɛ sɛ meka kyerɛ wei a me nkwadaa bɛtena ha yɛka kyerɛ Nyankopɔn ne atiefoɔ wɔn awu. Yɛ deɛ panin biara yare a na ɔde tetɛ. Woantɔn yare a wobɛnya ano aduro. Nti mɛnka nti wo so de tetɛ ne maame. Maame a wanyinsɛn na awo no abosome nkron ama ne nofoɔ anom wabɛdi koko wawea ne nsam watutu ataatae wode yareɛ esie no. Mpakyɛw papa no deɛ na ɔnim biribiara deɛ na Ɛyere ɔkɔ yɛ biara. ɛyere hwan nkyɛn na ɔkɔɔe? Yareɛ no tumii no no hwan nkyɛn na ɔkɔɔe? Mpakyɛw ne maame nkyɛn na ɔkɔɔe. Na adɛn na afei de ɔkɔɔ ne maame nkyɛn? Tam ade no yɛeɛ koraa meyɛ sɛ nka ɔma yɛnkɔ ba meyɛeɛ aa wankɔ. Wowia wo ho bɔ maame no amaneɛ sɛ maame me kunu nakoma doctor se yɛnyɛ no operation ɔse da a ɔnyɛ no ɔhyɛ dɛm ɛna ɔnom nka saa berɛ no ebia nka mpanimfoɔ bi baa mu a ka ne ho tɔɔ no nyɛ yareɛ nyinaa na ɛtumi kum Yɛnya anidaho negligence kyɛ sɛ memfa ho memfa ho no. Obi ayare akoma yareɛ 100 years wɔtoa ɔkɔ review yɛhyɛ wo da ɛnɛ fa ho bɛkyerɛ doctor fa ho kɔkyerɛ doctor yɛma wo aduro nom nom na yɛma wo aduro na nso ayɛ wo ho doctor ni na wo sɛ wo nom a wonwu sɛn na afei kɔwu a ɛsɛ wo yere na akum wode se kan Akuma, abaa. Mpakyɛ daabi. Nti woyɛ dɛ ku no? Mpakyɛ ne na mentumi nkyerɛ na mede. Na wokɔ ayɛ wɔn sɛ waku wɔn sɛ wode deɛ na aku no. Papa ne deɛ ɔsɛ. Mpentoa. Wanya mo mpentoa. Mpakyɛ daabi. Na deɛ na ɛsɛ wode aku no? Papa ne deɛ ɔse sɛ sɛnea sɔfo kan sɛ ɛnyina me so a nka me. Bata saa na ɔmo bɛka. Ɛnyina wo so sɛ. Sɔfo ne si kaeɛ no. Nti na ma me nso megyeeɛ no. Na sɔfo no kae di sɛn na owui? Ɛm sɛ sɔfo no kaeɛ no, ɛm sɛ ne bɛyɛ 3 days na ɔde fii mu. Ebia saa berɛ yareɛ no koraa awiewie, ɛwɔ terminal stage dada. Mokɔ sɔfo hɔ akɔyɛ dɛn? Mode no bɛkɔ akɔto hospital ne yɛahwɛ no no, mote asɔre fie. Sɔfoɔ korɔ ɔyare a, ɔkɔhu oduyɛfoɔ. Why? Ayɛ yie 2025. Nyɛ biribiara na ɛyɛ ɔsɔfo adwuma o. Nipadua kɔ a na obiara ne nea ɔyɛ. Ɔsɔfoɔ wɔ n'adwuma, dɔkta wɔ n'adwuma, tikyani wɔ n'adwuma, eh, journalist wɔ n'adwuma, dwomni wɔ n'adwuma. Obiara ne nea ɔyɛ. Nti nyɛ biribiara woyare koraa na dɔkta ka wei a na ɔsɔfo nso confuse wo fa baabi. Nti nka agye mpata adɛn na woanya ahotɔ? Mebisa wo o. Pakyɛ ne na mente aseɛ no. Ti sɔfoɔ no wai 3 days sharp wawu. Wawu atɔ asɔre fie mboa. Mpakyɛ wawu antɔ mi sɛ Owu tɔn. sɛ na ɔmo bɛ hu o na mi sɛ na ade kyeɛ Friday no na sɛdeɛ ade kyeɛ Wakɔda asɔre fie wɔ meboa. Mpakyɛ Ɛna ɛda hɔ no. A ɔnnom aduro na ayɛ awurade awurade awurade. Nti sɔfoɔ no hu sɛ 3 days bɛrima ayɛ mmerɛ no hɔ a na ɔse momfa no nkɔ fie. Ɛhɔ ma yɛde ne kɔ hospital nti Saa ɛhɔ berɛ no nom aka no akyi. ɛhɔ no na ɛsɛ ɔkɔ wuiɛ no. Woduru hɔ na sɛn na ɔde wui? Mi sɛ mi deɛ mankɔ bi ba mi sɛ ɔmo de du hɔ naa na mi Wo sɛ kunu yare woankɔ bi? Mepatwo na mi wɔ beebi a asɔre fie hɔ no ba tam a ɔmo de ne kɔ no. Na wɔ asɔre fie adɛn na ɔmo pagya no woanhunu? Mi ɔmo pagya no deɛ mi hui ba na mi mi ka ho akɔ ɛna ɔmo a ɔmo sɛ mi sua nti mi ma mi maame yɛ dɛn ɛnka ho Kyɛ sɛ asɛm ho. ɔda asɔre fie mpo ntumi nkeka ne ho. Mepatwo daabi. Na ɔda hɔ tim. Aduro bɛn na ɔmo de ma no ɛwɔ asɔre fie? Mebusa wo. Mepatwo na ɔmo nua bibiduro bi de ma no. Asɔfoɔ nyinaa da no herbalist. Ei, na wote hɔ na wohwɛ wei. Wo kunu a wo ne ne Mepatwo wɔ me kunu ba. ankasa na mekasa kyerɛ no wɔmfa. Na saa bere a wayɛ mmerɛ bɛyɛ dɛ na wɔmfa w'asɛm. Tama na ɔnyɛ ɛyi ne ho nhyɛ da. Wowɔ obi a ɔne sɔfo abɔ atwɛdeɛ sɛ fa me kunu ma me na memfa no nkɔ. Hwan na ɛde no kɔ asɔre fie hɔ? Mebusa wo. Mpakyɛ asɔre fie hɔ no. Hwan na ɛde no kɔɔ hɔ? Me maame mu na ɛde no kɔɔ hɔ. Ɛna ɛda hɔ no. Wo abusuafoɔ ɛna ɛde no kɔ asɔre fie. Ɛhɔ yɛ hospital. Mpakyɛ daabi. Nti deɛ adwene na ɛbaa mu tiri mu a mo abusuafoɔ de no kɔ asɔre fie? Mepakyɛ deɛ nti a ma wɔde no kɔɔɛ no na ɔn sɛ na wɔn maame bisa me sɛ sɛ ayɛ a yɛde no kɔ hospital dɛn na wɔde ma no wɔn ma ne duro anaasɛ wɔn hwɛ a na sɛ deɛ kɔ no asɛ huhum mu ayi nna ɔsɛ saa deɛ ɛbɛyɛ asɛ huhum mu dɔkta ni a ɔhwɛ nipadua akɔ aso akyerɛ wo deɛ ɛyɛ no wo maame a ɔyɛ asew tam obi de si akɔto asɔre fie na sɛ how many days? Mpakyɛ bɛyɛ one week. Na wɔtwe hospital ɔkɔ hɔ na sɛ. Ɔno nso ɔkɔ nso ɔkɔdi bɛyɛ ɛɛ ɔkɔwuiɛ no. Ɔkɔ hospital na ɔnante kɔ. Mepakyɛ no ɔno. Ɛna doctor ka kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ ne surgery. Mepakyɛ. Ɛhɔ ɔgye no to hɔ na sɛ. Mepakyɛ no wanyɛ nante hɔ nom ɛyɛ ne yɛ kɔ ɛyɛ ne akɔ no akɔyɛ check. Asɔre fie nso ɛsɛ yɛda hɔ. Mepakyɛ daabi. Ti adi nti na ɔda hɔ one week a wɔntumi nsɔre ɔntumi nkeka ne ho wo ne wo maame anka mo sɛ wei deɛ ɛmfa no nkɔma doctor na ɔhwɛ no. Mepakyɛ yɛde ne yɛde ne kɔ hospital ansa na ɔmo hwɛ naa na ɔmo sa yi ne baa fie. Ɛnti ɔda asɔre fie hɔ yɛ deɛn? Mo a mo sɔfo na mode no kɔmaa no o, ɛna mo sɔfo sɛ mo a na moku no. Ɛnyɛ wase na ɛde no kɔɔyɛ, mo a mo sɔfo. Oh, mistakes bi wɔ hɔ a yɛyɛ a medwen ho a mente aseɛ. Bɛrima ntumi nhu me, ɔntumi nnidi, ɔntumi nya hwee, ɔnom nsuo nya hwee. Na wo ne wo maame te ne ho wɔ hospital hɔ. Mobɔ n'abusuafoɔ amaneɛ ansa na mode no kɔto Mepakyɛ ɔmo asɔre nyinaa fie. yɛ aware ɛna Wofrɛ ma wase no bɔ no amaneɛ sɛ wo ba no yare mede no rekɔto asɔre fie. Mepakyɛ na baabi a na me ɛka ne sɛ mase. Ɔe, Mepakyɛ. momfa ne maame mmɛtena ase. Aha, wofrɛ ne maame bɔɔ no amaneɛ sɛ Mepakyɛ ne maame ne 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 papa ba ne yare nti wode papa ne no kɔto asɔre fie anaa hospital. Mepakyɛ ae papa no koraa na ɛde ne baeɛ na me maame wɔ hɔ. Aha. Papa no na ɛde ne baa me maame na ɛfrɛ na papa no nso de ne baa asɔre fie hɔ nom. Mebusa wo sɛ wo yare a wobɛkɔ akɔda asɔre fie? Mebusa wo. Mepakyɛ daabi. Woammoa wo kunu. Wote deɛ meka kyerɛ wo no? Woammoa no. Wo sɛ srɛ me. Woansu nnɛ sɛdeɛ mɛsi akani wo no. Yɛ no nkɔ o. Wobɛkɔ? Mebusa wo. Wobɛkɔ? Ɛnna ɛhyɛ aseɛ ma mehu sɛ abɔ wo. Bɛrima bi awu. Wote deɛ meka no? Hyɛ ase pagya wo ti. Hyɛ aseɛ ma mehu sɛ wuo no abɔ wo. Wo ne bɛrima no nam. Ɔba biara yɛ bɛrima sɛso boafoɔ. Wo ne no akɔ hospital si w'anim doctor ka kyerɛ wo sɛ yɛ n'akoma na wote hɔ waste time na yɛnoa eh, concoctions akɛseɛ na de sɛe ne kidney sɛ sɛe ne liver na afei ne fo hyɛ still mote hɔ ɛte asɔre fie asɛ kɛtɛ wɔ asɔre fie. Peter te na hwɛ m'anim. Moasɛ kɛtɛ wɔ asɔre fie. Sɛ dɛn nti? Asɔre fie ɔna woda hɔ bi. Mpatwan. Ɔmo wɔ license yɛgye nipa to hɔ. Mpatwan ne deɛ mentumi nkyerɛ. Ah. Maame, wo ba aketeesia akɔ awareɛ na sɛ okunu yare a, kama mpanin deɛ ɔsɛ ei akosua wei deɛ ɛnyɛ biribia na ɛyɛ honhom mu asɛm. Wode ne kɔto hospital na wo gyidie mpo kyerɛ wo sɛ ɔsɔfoɔ mmɔ mpaeɛ ntaa w'akyi na ɔkɔ sɛ hospital bed no wɔ asɔre fie ama ɔbɛyi. Papa mpakyɛw tam na yareɛ no fi aseɛ no na me me ni hɔ nom na ɔmo wɔ tɛma ɛna me so me wɔ akyem koto me wɔ kotokuo mu nti tam adeɛ no fi aseɛ na na me kɔɛ na me kɔhwɛ na me ka sɛ wɔn mo nyɛ dɛn wɔn mo mmla ɛmi hɔ na yɛhu kwan bɛfa so a yɛbɛsa yareɛ no me yɛ ya wɔn anyɛ dɛn wɔn amma. Ba na nka nkyɛn sɛ dɔkta sena koma. Mepakyɛw sɛ. Wo ba bɛn? Wammo amaneɛ sɛ dɔkta se n'akoma na ɛyɛ no ya? Ɔmo kɔɔ dɔkta no, ɔkaa sɛ ɔse ɔbaako nti ɔmo bɛma no bibiduro, ɔmo ɔsɔfo ɔsɛ ɔmo kɔ hu. Medical doctor bɛn na ɔbɛka kyerɛ sɛ obi akoma ɔbɛma no abibiduro? Ah, ɔno ɔno ɔmo na ɔmo gye bibiduro ɛwɔ dɔkta hɔ nti na me me wɔ. Ɛwɔ hwan dɔkta hɔ? Medical doctor bɛn na ɔbɛtwerɛ bibiduro ama no? Ah, saa na ɔmo ka kyerɛ ama na me ni hɔ nom. Na wo sɔfoɔ no ɔyɛ hwan? Pakyɛ wo sɔfoɔ. Wo sɔfoɔ no ɔyɛ hwan? Ɔyɛ dɔkta. Wo sɔfoɔ no ɔyɛ dɔkta? Dabi ɔnyɛ dɔkta. Nti wo deɛ w'ase no kɔpɛɛ dɛn wɔ hɔ? Papa mpakyɛw tama no a ɔmo yɛeɛ no a na ano ayɛ den no ɛna me so saa deɛ a sɛ ɔmo kɔ ha ɔmo ɔmo de no kɔ ha ɛnyɛ yie ɔmo de no kɔ ha ɛnyɛ yie ɔmo de no akyi saa. Ɔmo de no kɔ hospital nka ɛyɛ yie. Mpakyɛw ɔmo de no kɔɛ ne papa ankasa koraa. Aha akoma yareɛ no ɛnyɛ da koro yareɛ ne ɛsɛ o mmɔfra yi koraa nya akoma yareɛ ɔnkɔda hospital bosome ebi naawɔtwe mmiɛnsa dɔktani se n'akoma mu sɛ obi se wanoa bibiduro ama no moama ne kidneys nyinaa ne na ne liver nyinaa mowie a ɛyɛ mmerɛ ne mu ayɛ den no moasa kɔgya no ato asɔre fie naawɔtwe. Mpakyɛ ɔno ankasa na ɛkyi ɔne ne yere ɛna ɛkɔ me na menni hɔ bi. Nti wo pɛ ni adwene a wode maa wo ba yi sɛ nnipa ho asɛm ne yɛka o. Nnipa ho asɛm. Wiase ɛkɔ wieɛ no, wo sɔfoɔ no se ɛna mmerɛ bi a bɛsere kɔ ɔdidii ne yere atam ɛna ɛyɛɛ ne yere ya nti wagye mpata ama na paa mo ama no agye kosua. Yɛnka sɛ mo no moaku no. Maame, abusua nka sɛ mo no moaku no a, nyɛ saa na ɛbɛba. Mm, papa, maame, me de mfiase no na emfi me. Tam na yareɛ no baa no, na ɔne papa ankasa kɔɔ tɛma hɔ. Ɛna ɔde ne kyinkyin saa. Nti tam na ɔbɛduu hɔ koraa mpo no, na papa no, na wayɛ mmerɛ, nokorɛ yɛ baako pɛ. Nti na me baabi a mewɔ. Ti wayɛ mmerɛ, woyɛ ɔbaa pɛ ne mu. Obi yɛ mmerɛ a, ɔyɛ unconscious a. Yɛmfa no nkɔto asɔrefie. Mesrɛ mo, 2025 momma yɛnsua nimdeɛ kakra. Obi ɔyɛ mmerɛ sɛ watwa ahweɛ, wayɛ unconscious, wode no kɔ hospital ne astabilize no. Yɛmfa no oh delay bebrebe ma nipa gye yɛwuo bi a na ɛni kwan sɛ ɔgyeɛ. N'akoma yɛ ne ya, doctor ni ahwɛ no at least wɔde no to aduro so na ɔfollow doctor ne instruction ɔkɔɔ review a sɛ ɔbɛwu kyena koraa nka ɔbɛwu kyena ti ne nkwa nna no ɛbɛwa kakra nyɛ biribiara na ɛyɛ honhom asɛm na honhom mu na mpata na duabɔ na hwanhwane. Mpatsɔ na ne papa na edi anim na ɔde ne kyi saa ansa na. Ti asɔre fie ɔne papa na ɛde no kɔto hɔ. Mpatsɔ na ɔde anim na. Hwan na hwan asɔre a. Mepatsɔ na asɔre no wɔ. Hwan yɛ asɔre hwan na anim sɔfo no. Papa mpatsɔ me me kɔ. Hwan na anim sɔfo no. Sɔfo no. Wobɛyɛ sɛ mo asɔre. Mɛma sɔre mpatsɔ nkyɛn. Wokɔhwɛ ɔba no. Ɔsɛ mo na mode no kɔ. Wobɛyɛ se waka no korɔ sɛ mo na mode no kɔ. Mpatsɔ papa se ɛsi yɛ yɛ na me na me nim si a adeɛ ne si teɛ nti ne papa se wakyin dɔkta na. Ɛna ɛsɛ saa deɛ a yɛmfa no nkɔ sɔfo hɔ hwɛ sɛ ɛbɛyɛ yie a. Nti tam na ɔbɛdu hɔ. Dɔkta hɔ ɔkyiri hɔ nna sɛn? Ɔsɛ dɔkta. Deɛ dɔkta nkɔ wanyɛ. Ɔkɔɛ a na ɔse apuu. Papa no abla na ankasa na mmea ɔno na agya anyɛ papa me deɛ menni hɔ bi. Menni hɔ maame menni hɔ bi. Nti Tie, mese nyɛ hwi mpo aduro sɔfo mo ka no sɛ ɛne ɛde kɔyɛ ananta obiara ne n'adwuma level biara ne neɛ ɛbɛtumi asɔ ano biribi wɔ hɔ a bibiduro ni no obɛtumi ayɛ biribi wɔ hɔ a ɛboro no so Dr. PK nso bɛtena ha da bi ɔka ɔso sɛ obi ba na ɛboro no so a ɔbɔ n'akyi ma dɔkta obi wɔ hɔ a nyɛ dɔkta kɛkɛ o ohia specialist sɛ specialist amam ɛkɔ consultant. Hwɛ akora yi a dɔktani te ne nsono yi, ɔyɛ keteketekete ɛhɔ na mu sɛ Ghana doctors sese yabe paa. Consultant bɛɛ mu no, yɛ sɛ doctors specialist wɔ hɔ. Efiri specialist hɔ kɔ consultant. Ɔkɛsi yɛ kɔhwɛ na akora no ne ho yɛ ayɛ fɛ. Dɔktani si wakoma. Ka wodi akyire a ɔbɛma wo deɛ di anim deɛ di ɛboro no so a ɔbɛbɔ w'akyi ɛde ama specialist a ɔhwɛ akoma sɛ specialist feel sɛ wɔntumi a ɔbɛbɔ w'akyi de ama consultant ɛde nipa baako koraa nhwɛ yarefo o wokɔ a team of doctors yesu wei de ne deɛ ba wei de n'adwene ba wei de ne deɛ ba ne aka abom ne yɛnya ahotɔ. Ɔno saa tam no ne papa na ɛbɛfaa no na ɔde ne kyi yaa ne papa na ɛdi anim na ɔde ne kyi nti na me me ni hɔ nom nti dɔkta ɔsɛ ɔmo kɔ yaa dɔkta akɛse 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 na ɔde. Dabɛ ni esie no. Mpatsɔ. Thirtieth ya. Me memene dɛ ɛbɛ yi. Mpatsɔ ɛkyi n'akyi. Ee na afe na ɔbɛ yi. Mpatsɔ na. Kuro bɛɛ so. Mpakyɛ Asante bɛ kwan. Wɔn hema eh, daakye daakye hema bi te ha. Bɛ kwan. Baabi a wɔn wɔ nankasa yɛ eh, Fiankoma. Hmm. Mako dwatoa. Santefoɔ deɛ dwatoa ho hia yi o. Mepakyɛ ne na Mako dwatoa. Deɛ aba no deɛ mako dwatoa. Mepakyɛ ne na wɔn se. Na deɛ na ne papa wɔ mu bi. Mami mami mu sɛ no mako dwatoa. Mepakyɛ o, yɛnkɔɔ yɛ, ɛna yɛyɛ sɛ nka yɛkɔ na ɔmo se se yɛba a na yɛ sɛ yɛbɛpa kyɛw sɛ Ɛɛ, yɛn ɛno na ne yɛkum dwatoa bɛrima no. no. Na Ɛno nso deɛ wonye ntom aho. yɛn na yɛkum na. Regya na ɛno nso deɛ wonye ntom. Mepakyɛ menyɛ me na mekum no nti mengye ntom. Mm, nti next time obi ka sɛ wafom no na nye mpata. Wote nea meka no? Wei deɛ m'akoma mu fine, me ne me kunu na ɛte. Metia ne nan so, ɔtia me nan so. Ɛnnu akyi. Meyɛ sɛ nka mɛngye mpo. Enti mɛnye. Ma obi nhyɛ wo na ɛnyɛ adeɛ. Mɛnye. Meka sɛ mɛngye bɔ ɔmo sɛ yɛ mangye a na sɛ still na ade ne da so wɔ me mu. Mɛne na mentumi nkyerɛ no. Na saa asɛm na ɔka kyerɛ wo na ɛdi sɛn? Mpakyɛw na nkyɛɛ bia. Nkyɛɛ bia no sɛ na ne yareɛ n'akoma yareɛ na ɛni hɔ dada. Na ɛwɔ hɔ nom. Momfa abusuafoɔ no mmra mɛto ahoma no so. Mesrɛ mo, mesi nyɛ biribiara na ɛyɛ mpaeɛ. Nyɛ biribiara ɛna ɛyɛ mpaeɛ. Afutuo no yɛse nsa koraa nyɛ adwuma no. Ɛnnidi o. Wanka nkyerɛ sɛ yɛsɔre yɛnkɔtena asɔre dɛm, Awurade ɛ, Awurade ɛ. Wokɔsu frɛ Awurade a, ɔsoro no, ɔboa nea ɔboa ne ho. Sɛ woyare, yɛde animdefoɔ abɛtena hɔ sɛ bra na wɔnhwɛ wo. Wo sɛ mete asɔre fie. Sɛ, sɛ, sɛ me, me sɛ mete asɔre fie. Woyare, animdefoɔ wɔ hɔ, wo sɛ mete asɔre fie. Wosɔre a wonkɔ adwuma. Ɔse yɛbɛtɔ sika firi heaven ɛde abrɛ wo na ate asɔre fie. Woyɛ sɛ wobɛyɛ dɛn na woayɛ yie? Mesrɛ mo nyɛ biribiara na ɛyɛ spiritual. Nyame wɔ hɔ otie yɛn na otie yɛn mpaebɔ. Sɛ ɔde brɛ ne nam wahyehyɛ ama ɔnim sɛ yɛyɛ nipa. Y'asoɔden ankasa nti ɔsesae. Yɛwɔ berɛ a yɛde kɔsom Nyame. There's time for everything. Woakɔma dɔktani sɛ wo yare. Owura, wei na mɛyɛ aboa wo sɛ oh, twaa! Nkurɔfoɔ wu daa. Wobɛhu na woadu terminal stage. Yɛyɛ hwee a ɛnyɛ yie. Ase no me kan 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 kan. Na ansa na ne papa so ankasa bɛfa no di kyin ya. Ne papa di ne kyin biara. Dɔkta akɛseɛ so. Mo di kyini na mo ankɔ hospital. Mo di kyini na mo ankɔ. Yɛ noanoa nhaban ne ano hyehyehyehyehyehye. Ne papa ne di anim ne papa. Ɛgya kwam na gye bi. Ɔpani. Ɛgya gye bi. Ɔpani JB. Hello. Hmm. Wosi kuro de sɛ Fiankoma. Mpakyɛ. Fiankoma ɔne ne wɔn ma sɛ. Mpakyɛ ntaafoɔ ne pɛ. Ages. Ɔmo age ne yɛ sɛ. Ɔmo kɔ for years. Koraa nketewa koraa. Yɛnhwɛ yɛnsan kɔ Fiankoma bɛkwaefoɔ mu wɔ kurom nnɛ. Frɛ papa no. Ɛna ɔse ah me deɛ deɛ ato no ni o nti ɔnim mmoa bi a wɔde bɛba na papa no se o ɛneɛ menim nti sɛ wo yere sɛ wɔyare a fa ne bra na menhwɛ no. Ɛhɔ ara pɛ na ɛne ada no ara me ɔde me kɔɔ Kasoa kɔ tenaa kaa mu na mekɔeɛ. Maa Nyame ne nokorɛ ni mekɔɔ hɔ nom three weeks ɛna papa no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ɔne ne nuanom akɔ baabi Na wɔn kɔ yɛ se me yɛ bayifoɔ na yareɛ no ayɛ me na nyɛ adeɛ a ɛbɛkɔ nnɛ ne ɛkyena enti me ntumi nfa saa yareɛ no mma manoa aduane ma no nni enti wɔn de wɔbaa abrɛ no wɔn aware de wɔbaa ayɛ dɛn abrɛ no nti seesei no wɔne wɔbaa no na ɛyɛ dɛn Wokɔ ayarehwɛ no. Mepaakyɛw 3 weeks me mefiri fie mma anim ɛbɛsi nnɛ bɛrima no menhuu no da enti wɔkeka saa ne ɛfiri sɛ agorɔ na wɔdi wɔwie no wɔfrɛ me papa ka kyerɛ no sɛ wɔaware enti deɛ adeɛ no aduru wɔni mmoa bi a wɔde boa me nti no wɔpɛ sɛ wɔn Kyɛn sɛ ɔpa no kyɛw, ɔsrɛ no. Ɔno ara ne yere hyɛ fridge mu dada. Ɛna ɔno ankasa nso ɔnni ahotɔ, me koraa mpo ɔnnim baabi a menam. Enti ɔsrɛ me a ɔmo ɔmo ɛyi wɔntwɛn kakra na Nyame yɛ adom na wasie ne yere wie a, na deɛ ɔne no reka no na ɔne no aka. Enti yɛsie me maame wieɛ no ɛna me papa yɛɛ sɛ ɔretu ho anammɔn. Ɔka kyerɛɛ me papa sɛ ɔno deɛ waware, deɛ ɔseɛ ara na ɔseɛ. Na mmom maa mentrae sɛ mɛsi fie na menim na mesi fie hɔ no. Fie a wo ne no asi no? Ɛ ma. Hotel no a wo ne no asi no? Abɔ bla paa. Ma bla deɛ yɛabɔ bi kurom hɔ nyina di adanseɛ. Na ma bla nkasa wɔ wiase mbae. Masi nneɛma mfie nwɔtwe. Ne maame yare da hɔ. Me na mehwɛ wɔn mu nyina ma wɔretwi adwaeɛ. Na me nso mesa mpa. Me na meretwi adwaeɛ a wɔno wɔntumi nni nnipa ntena. Enti wɔfaa nnipa no ano wɔkɔ. Ma adwuma deɛ yɛayɛ bi bla. Hotel adwuma no nyina wo na woyɛ? Ma me na meyɛ because me ne obi kɔtenaa ne hotel 17 years nti me na mede idea no bae ma yɛyɛ adwuma no yɛɛ biribia. Sɛ monsi hotel. Ah, nti sɛ yɛnyɛ hotel no yɛnyɛ adwuma yɛnyɛ yɛnsi hotel no. Wo mpa a wato no kama ka wama me kɔn adɔ nna. Ne mpa to wama me kɔn adɔ nna. Nti ma Wowie a bɛ tam nso me nso mekɔyɛ adwuma wɔ Bahrain nti ɔno firi Germany na ɔbaeɛ no ɔno de ne sika bae ɛna me nso mede me deɛ bae na mayɛ ka bom sɛbi sɛbi me me ba no na me kra engine ɛwɔ Canada me me baeɛ nso no me sɛ bɛbie laundry nti ɛberɛ a yɛbie adwuma no me me san board Ɛna me me kɔ tutui ne me poly tank ɛna me tɔn nkaeɛ no ɛna mede sika no san bɛhyɛ adwuma no biom ɛna yɛde to adwuma no so ɛnɛ papa no sɛ wɔni me mayare akɔ ayaresabea abosome bɛyɛ sɛ nine months sɛ eight months ni papa no nhwehwɛ makyiri akwan da ne chip a ɔno de ne din ɛkɔ register yɛ wablɔko chip no ɛma na mabusuafoɔ mpo hwehwɛ makyiri akwan mpo mpo a wɔn nyɛ dɛ wɔn nhu me ɛnɛ menni baabi te menni baabi a mɛkɔ nti seesei maka ayaresɛfoɔ fie ɛna mese me Nana Yameba. Wohyiaa papa no na woyɛ w'adwuma, woabɔ bra, na woyɛ deɛ adwuma? Ma saa time na me ne. Bɛn kasa fa w'ano no bɛn mic. Mpatsɔ saa time no na ma bie laundry. Ka ka gu mic no. Na ma bie laundry ɛna me saa kra engine ɛtɔn. Wo ka engine firi he ba Ghana? Ɛfiri Canada. Ma obi anim sɛ ma bɔ bra. Me. Years ni sɛ wakɔ aboro akɔ me mefrɛ no menya no ɔno nso ɔmfrɛ me 2 years ni wasan agye me atena hɔ sɛ abɛpem saa bere enti mesan de kɔ N'adamfo baako sɛ, Mesrɛ no Gyina a, ɔnhwɛ sukuu ne sika mpala so. maame container ɛnɛ yɛ yaw wada deɛ na ɛkɔ hey yoo no comment mekyeakyea mo baabi a mowɔ biara mekyeakyea mo saa bere yɛbɛsi nkonnwa kɔsi sɛ nnɔnan ɛbɛbɔ kɛi bɔ mmɔden na yɛ ready ɛnkyɛ tufaa Mede wo bɛfa wiem. Yɛkɔfa yɛ feedback baako mmienu mmiɛnsa yɛba a na yɛde agorɔ no hyehyɛ so. Apostle, mema Ɔba wate pa, ase awiei. meda wo ase. Ɛna no yɛn nua baa yi de n'awokosɛm bɛdaa yɛ sɛ eh, Budo, Afia Budo abɛbo no wɔ baabi a wɔtɔn ne nneɛma wɔ no ara ne container mu afa ne bread knife de atwa n'ano. Ɛm sɛ Yɛtiefoɔ pa, ne nyinaa yɛ yɛnimsɛm. Na Nyame adom ɛnɛ wɔn ma ababaawa no hunu sɛ asɛm no ɛhyɛ Asokwa police station ase. Ne sɛ ntena so wɔn kɔkɔ wu crime officer wɔ hɔ no, wɔn kɔɛ no crime officer wɔ hɔ no nso ɛyɛ no sɛ daabi. Sɛ wɔnya ɛɛ siedini a kɛse no wɔ ne nsam no, ɔyɛ ɔbaa ɛwɔ Pakyi Broford. Ɛno nti ɛɛ wɔfrɛɛ no ɛne ɔno kasae. Na deɛ na asɛm no kuro nyinaa no ne sɛ a. Na ɛyɛ dɛn ɛna mo se wɔn ko wɔ street mu? Wɔn ko wɔ street mu deɛ a, ɛneɛ na ababaawa no yɛɛ dɛn nyaa bread knife no ɛde pira no? Ayɛ huhuuhu. Bread knife no wɔfa Fight and fight. Wɔfa no wɔ store mu hɔ nom. Fight and fight. Ɛna crime officer wɔwɔ asokwa sɛ daabi. And fight. Asɛm wei yɛmfa no yɛka no fight and fight ɛnyɛ yie. Enti ɛsɛ asɛm no yɛhwɛ na yɛde kɔ court. Enti Nyame de adom dom ɛyɛ a ɛyɛ ɛbenada wɔn nyinaa mmra na yɛ maame siadini no a asɛm wɔ ne nsɛm no nso ɛmfa ababaawa no a wɔde bread knife twaa ne nua no ano ɛkyekyereɛ no ɔmfa no Na mmra. maame nya ko ade pa se eh, menka nkyerɛ wo sɛ ne din baako yɛ Afiadakate. Afiadakate. Aha, yɛ a Fata mate yo. Aha. Enti Fadagate ne ka ho. Yɛmfa fie dagate budo mmra asokwa na afei ɔmo ntra ase na ɔmo nyɛ ho nhyehyɛeɛ na asɛm baabi a ɛsɛ yɛde toɔ biara no yɛmfa nto ɛma asomdwie mmra. Ɔbaa pa yɛde birthdays no bɛko nkɔ hɔ kakra. Yɛnkɔ yɛ dwumadie no. Fasten your seat belt. Gye nyame mekyia wate. Uh, George mede wo fa wiem ama me mesrɛ mia wo seat belt ne mu. Wohwɛ na wo adjust na ɛbɛyɛ yie a, adjust ma me. Wohwe fam a, ɛbɛha me, wo ho hia me. Ɛnɛ mmarima ma wɔ kurom. Ɛyɛ kɔkɔ anakye, na hwɛ m'anim kakra yi. Na wo bu afu yere a na me so wo bu afu me. Ah, na me kasa wo na hwɛ wɔ, me se hwɛ m'anim kakra. Ɛgya nɔkye na wo te sɛ. Tena me ho yɛ. Adɛ. Bɔkɔ me ho yɛ antena. Woyɛ sure. Ah, me ho yɛ paa. Woyɛ sure? Ae. Ah, ɛneɛ fɛ yɛ nanteɛ. Nti na ba ha mede m'asɛm bɛdaa mo. Mewalee me yere ama Boadwo a, meyɛ ne ho adeɛ, efie deɛ ɛne asɔre deɛ. Na awale no mu na ɛbaa sɛ ɔmaa me yare. Nti yɛde no akɔto pram so. In fact, ade a ɔbɛkɔ pram so biara na meka ho bi. Mesɔ maame no mu pepa ne ho. Tete nkwa nyinaa ma no. Nti ɛduu sɛ da wɔbɛyi maame no, na me no, mewɔ hɔ bi. Ɛna meka kyerɛ me yere sɛ, na seesei no no, mode ne kɔto na because ekuro mu sei no no, mo wɔ abusua fie hɔ, but ɛnyɛ ɛnyɛ hɔ na maame no te. Ɛdeɛ no kye wode to wode to bo na hwɛ me me ne wadi nkɔmmɔ ka to bo to bo nkɔ baabi a meta hɔ akyiri wate soro baabi a nti wase yare da hospital yɛ discharge no maame no so ayɛ mmerɛ Nti wobisaa wo yere sɛ wɔn de no rekɔ yi? Wɔn de no rekɔ yi. Nti meka na wɔnhunu baabi ɔka na meyɛɛ sɛ ɛneɛ saa deɛ a ɛneɛ ɔmfrɛ ne bra Kwabena Gyin ɔno ne fie wɔ ɛyi kɔdeɛ ana yɛso yɛwɔ Afrantwo nti ɛneɛ ɔmfa maame no nkɔ kɔdeɛ hɔ na ɛyi ɛmmɛn yɛn sɛ deɛ a me yere no ɛbɛnya kwan wɔn mu nua baako so wɔ Kenya ase wɔyɛ ɔbaa Na sɛ wɔn nso abɛn no. Mekɛn no na ayi no, me ba no sɛ meyɛ gyimifoɔ paa, ɛnyɛ me na mɛkyerɛ mu nyansa. Ampa nso so no no, me yere, me yere no bake wɔn mo, ɛne wɔn mu di matɛm paa, ana ɔba de sa nneɛma na ɔkɔɛ. Ɔkɔhwɛ ne maame. Ɔkɔhwɛ ne maame. Ne maame yare ne ayi na ɔma aberewa nko a na ɔbɛgya ne kunu ne mma hɔ no akɔhwɛ ne maame. Nti ɔkɔɛ wɔnya 2 weeks ana mefrɛ no sɛ meba bɛhwɛ wɔn, ɔno sɛ dabi, me bra no sɛ ɛmma ha. Da biara saa nti hɔ deɛ meto m'adwene mu koraa nti sɛ da mehu sika no na masɛn de wɔn bi. Mmom sika a na mede ma wɔn deɛ na ɛnyɛ sika a ɛbɛso wɔn deɛ because ebi nni hɔ saa. Nti yɛtete hɔ ɛna maame no firi mu. Maame no afiri mu me ne m'abusuafoɔ yɛaba abɛyɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ. Nti yɛnam saa ma sesei maame no na ɔba Seesei so maame no afiri mu, nti sa wo nneɛma ne bra. Ɔse Kwaku seesei no mede Esther aba sukuu ha sei, ɔno nso ɔrebɛtwerɛ. Ɛna mese wode fa ne bra na sukuu no ɔntoa so a, ɛduru sɛ ɔretwerɛ a na wakɔtwerɛ. Mekae kae kae a wante aseɛ ɛna gya yɛte hɔ nom. Ada adeɛ bɛkyɛ ma yɛato aba no, meda ntɛm ɛbɛyɛ 6:30 no mawura dɛm, but meyɛ adwene sɛ mensan mpue abɔntene bio. Nti ɛbɛyɛ 7 ɛna me yere, ɛbɛyɛ 7 na me yere frɛ me sɛ Kwaku meba abɛto aba. Na meba a mede nkwadaa no bɛba. Ɛna mese daabi, mfa nkwadaa no mma. Sɛ wode nkwadaa no bɛba deɛ a, na waa no woka ho aba abɛtena ase na yɛahwɛ wɔn. Na sɛ wode nkwadaa no ba no, mesiesie no no, menyɛ adwuma. Ebi so a na manya yi construction work bi na mekɔyɛ. Ɛbɛyɛ dɛ na nkwadaa no wɔatumi atena ase. Mekae no wante ase na mede mekatee fon na medaeɛ. Meda hɔ saa anadwo 11:30 na nɔmba bi afrɛ me. But ɛfrɛ me toa so bɛyɛ 4. Na m'ani kum paa nti na mayɛ adwene sɛ mefa afei na ɛfrɛfrɛ saa na mesɔre kɔɔ hɔ no mefaeɛ na meyɛ hello aberanteɛ bi agya na ɔkye gyimifoɔ kwasia mpanyini. Wagyimi na wode ɔma abɛgu akuraase na wontumi nhwɛ wɔn. Agya wode wagyimi o. Ah, awa no matwe biribiara di asɛm ni. Ɔhɔ na meka kyerɛ na mempɛ tie. Kwansi na wasan frɛ. Wode wagyimi o. Woba yie na ɛyi wada sɛ tani wahe fugu ɛkyɛ. Waa nti obi a woba wɔasɛ yie na wɔasi nti ɛyɛ. Wososo no abusuafo a wɔne wɔn bɛnya no wɔn nyinaa so ayɛ sɛ ntafoɔ. Ah, na wei deɛ ɛde asɛm ni. Hmm. Afei de kɔ a na ɛkɔ so na ɛntɛm da hɔ na meka no na medaeɛ. Kwansi na meyera frɛ me ana mesɛ ama na akwa no asan akasa wɔ sɛ hwɛ gyimi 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 woka ama woka ama akwa no ɛnyɛ wɔfɛle ana mesɛ na woyɛ frɛ wɔ sɛ ana wɔsɛ frɛ me Kwame ana mesɛ ah Kwame nti wo na wodi matam saa no no meyere nua bi so yɛfrɛ no Kwame Nti ɔka sɛ eh, frɛ no Kwame no ano. Meka biribiara bio mu ana meka to fam na medaeɛ. Nti ahomakye bɛyɛ 5 na ntimi de ana mefrɛeɛ. Ɔsɛ hwɛ Jimmy wasan afrɛ. Mese ɔmfa wo ma no mmerɛ o. Wɔde wɔn ba wa Jimmy awuo no. Hmm. Nti ɛsɛ na meyɛ din nti a meka to fam na meda hɔ. Sɛ abɔ 6 7 8 a mentuma ni a ɔba no nie nkwa ne ka ne ho. Ɛna mesɛ ah ama Na hwan na ɔma no didi m'atɛm saa? Ɔse, ah, obi adi w'atɛm. Ɛna mese, ae, aberanteɛ bi afei ma didi m'atɛm paa, na ɔse yɛfrɛ no Kwame. Na wo nua Kwame wɔ hɔ? Na ɔse, daabi. Ɛna mese, na wo nuanom hwan na ɛwɔ hɔ? Ɔse, obi nni hɔ. Ɛna mese, na ɔba Kwaku wɔ hɔ? Ɔse, daabi. Ɛna mese, ah, na wei deɛ, eh, ɔse, Kwaku mfii no, bɛsena yɛnkɔtwe aba. Ɛna mese, daabi. Ɛhɔ na mefrɛ line no sɛ, ɛna mede tu spark sama tii bi kai na Wahwim fon no afiri me nsam na wakate na wahwɛ ne bɔtɔ mu na wasɔ me nsa sɛ yɛnkɔto aba no. Na me saa yɛnkɔe. Yɛkɔ ɛkwan mu na fon no san bɛleeɛ. Ana me saa ma fa kɔɔ no na ɔmpɛ so ɔfa ɔhɔ na mefɔ so na megyee fon no. Ɛyɛ sɛ wo fon no yere no ahwim afiri wo nsam. Ana mefɔ so na megyee fon no. Megyee fon no na mesan m'akyi baa fie. Nti mebaa fie no nso so no kama yɛkɔtɔ aba no na mede amu asi nkwadaa no so. Nti mebaeɛ a mehwɛ ne mene yɛkɔdi nkɔmmɔ saa na me ba no panyin no Jeff ɔsɛ da deɛ odidi w'atam no yɛfrɛ no da Kwame yɛ da na wabɛda dan mu hɔ bi bi hɔ na wabɛda maa so bi wɔ so na mayɛ sei na makuntunu hɔ a awurade ɔba ketewa wei kyɛ o na sɛ nkwadaa no nim Kwame korɔ no nti yɛfrɛ no da Kwame ɔmo da Kwame gay ɔno so da ɔmo dɛm hɔ bi nti sɛ tuturu bi a na ma kunturu hɔ ana na ketewa paa nso hwɛ ada deɛ na da Kwame na wada yɛ na ma bɛtena no so ah ka saa na ntim hɔ na mekoto kosua bɛtoo hɔ nti ɔbaa no bae na mebisa no na ne dendendendendenden nti na ne mebɔ ne dua mebɔ Kwame ne dua nti mebɔ dua no ana me no mepie kɔtoo m'aba nti mansa mafi mekɔtena baabi saa ma bɛyɛ fɔ nti me nua no na ɛkyiri pɛ me saa na ɔmbɛhu me sɛ daabi me na ne dua no na ɔbaa no no me ne ɔma saa no problem na meda ne dua no ayɛ a meyere ɛwura dɛm afa adeɛ ɛbɔ 7 7:30 a mehu no biom ɛna mefrɛ ne line no mefrɛ ɛna bɔ na san fa ɔsɛ yɛ gyimifoɔ ɛne di a medi no ne medi ne rough ɛna mesan bɔ ne dua biom nti kwansini Ɛna maame bi frɛ me na ɔsɛ o ama ase wabɔ dua na mesɛ an mabɔ kwaa me ne dua na sɛ owura meri dɛm hɔ bi mu a nsuo no sanku no nti ɛneɛ na yɛ huhu nti anɔpa paa mehwɛ a meyere anim nie wɔkɔ me basa baako a na me ne adwuma na yere wɔkɔn no ma na wɔfrɛ me sɛ ama aba hɔ nti me mmra na mesɛ me deɛ meyɛ aduane ama me ma no ntumi ntumi mma Kwansi na ɔba, Kwaku, adeɛ no deɛ mayɛ, na mmom wo nsa ni ne wo ring nie. Ɛna mese, woayɛ a mede akyɛ wo, nkwadaa no ti no no no, dua no no, mɛdane no masan awale wo. Mekaa saa ne hɔ no ɛyɛ ne dɛ. Ɛne kikikiki na wɔn kɔ nti di nansa ɛna wɔne ne bra baeɛ sɛ wɔn srɛ me a me menkɔ na nkɔ dane dua no. Nti na saa nsɛm na me kakra so no na Me me sista odi m'akyi mmienu na wawu ama adeɛ bɛkyɛ ma yɛadi naawɔtwe da nti na abusuafoɔ no nyinaa wɔ fie hɔ ante na mekɔ da de dwane kora no ka memfrɛ me busuani bi nka ho. Kwame sɛ frɛ wo yɛ ana? Daabi nka memfrɛ busuani bi nka ho mamfrɛ obiara ɛkyɛ sɛ meyɛ adwene sɛ meyɛ no secret mema wɔn nte. Wodɔ yere nti wɔbɔ adwaman koraa nka wodane dua yi a woafeɛ saa. Saa na me. Saa na meyɛ. Okay, Apostle gye na dum no ma no. Aha, ɔpanin kɔ so ma me. Saa na meyɛ m'adwene. Nti yɛkɔɔ yɛ a maame no twa akokɔ no ogu sana so mm. Papa, maame no wayɛ bɔne atia wo pii. Ɔma no koraa no nyɛ wo nko ara wo mma. Na w'adwuma ase no nyinaa no ɛyɛ wɔn a sɛ ɔnam na sɛ obi ma no 20 cities koraa no a ɔne ne da. Ɔba no te hɔ, onua no te hɔ. Ne saa nti na sɛ ɛhɔ deɛ ɛsɛ mi sum. Afei deɛ yɛada ne dua no awie ɔbaa no kɔ. Bɔɔ ne frɛ me ɛne antena atemmudeɛ nko a me so menim bɔe no. Me so mema wɔ kurom hɔ. Mepɛ sɛ mekɔhwɛ me mma. Ɔsia wobɛ kurom asi a ɛyi mɛpɛ ne kum wopɛ nsia biem. Ah, ɛde asɛm ni. Kikiri kikiri saa da bia wodi matam da bia wodi matam. Ante na sɛnea asɛm teɛ no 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 anam sɛ asɛm no mente aseɛ nti mede ba na mede abɛdaa mo. Panin no te, moaware mfie sɛn? Mfie nwɔtwe. Ɔyɛ obi a ɔtaa tutu kwan anaasɛ wase ne yare nko a na otuu kwan? Me yere ɔntuu kwan da. Ɛna kurom hɔ koraa no, ɛnyɛ sɛ maame no ɛyɛ ale yie anka ɔnim kurom hɔ, ɔnkɔ hɔ. Baabi a mekɔyɛ ne ho adeɛ no, mekɔyɛ ne ho adeɛ wɔ Asante Akyem, Dampɔn. Dɛn nti na na nso wompene sɛ ne maame yare a ɔkɔhwɛ no? Na me koraa no, mekɔyɛ ne ho adeɛ no, ɔde me kɔkyerɛ maame bi wɔ Asafo Market sɛ ɔmaame. Ɔmaame nso so no, maame no ama ayi no awale no ase. Ne bra no a ɔwɔ ayi kɔdeɛ no so no, yɛkɔbɔɔ no amaneɛ. Ɔno nso so ama. Nso ama nti yɛaware awie na me yere nua Adwoa ɛbaa hɔ ɛna ɛdi nkɔmmɔ saa nam sena adeɛ na mo maame no no ade no wama no sɛ bra nyɛ yɛ maame no no wɔyɛ yɛ maame nua na yɛ maame deɛ haifi ba basabasa akɔsɛ n'adwene no ɛnam sɛ oh sorry ɛnam sɛ wɔfa hene Ana ɔse sɛ wokɔ Yoko anaasɛ Aputuogya a wobi hu no. Nti hɔ no no mekɔɔ m'akonta panyin hɔ nom. Ɛna mese ah akonta na adɛn na maame no sei na ɔte na mogyaa no na ɔnam basabasa saa anyɛ bi koraa wowɔ fie o. Nka wobɛtumi akye maame no de no abɛhyɛ abira obi ahunu sɛnea sɛnea ɛsi teɛ. Nti me ne no ne ne yere di kɔmmɔ saa di bɛyɛ bosome mmiɛnsa mekɔɔeɛ no no Na mankɔto m'akonta no, na mekɔtoo ne yere no. Ana ɔse, O bra, yɛakɔ ha dan ama maame no. Wɔtim. Mfiri hɔ no, na me ne me yere Sunday bi ɔno na ɔba no yɛ aduane. Na kɔ kurom hɔ nom, bi akɔsɛ ne ho teɛ saa. Ɛwɔ mu na maame no yaleeɛ. Maame no yaleeɛ a, Na nti na me sese deɛ ha me sɛ menim boy no ɛna sese so no me mma no soso no no. Ɛdɛ nti me ba o ti ɛɛ wife aboagye wa ɔyɛ obi a wompie. Dabi. Ti nna kakra a ɔde kɔhwɛɛ ne maame a ne maame firi mu no ɛna wafa mpena a ɔne ne te abusua fie. Wɔn ha dan ma wɔn ha dan ma maame no nti ɛyi no maame no firi mu no sese ɛda hɔ sese. Ne ne yare na ne mpena no so wɔ hɔ anaasɛ maame no wuiɛ akyi no ɛna wanya mpena. Sɛ maame de owuiɛ no ɛbɛyɛ bosome mmiɛnsa ni nti wɔde ka fa mpena no ansa na maame no bɛwuo nti saa tam deɛ na ɔkɔda bɔe no hɔ bɔe no fie. Nti aberewa no firi mu no ɛdan no mu atene. Ɛdan no mu atene. Ɛna nti ɔtumi kuntunu hɔ ma ne mma nkete nkwadaa no wɔ fie sɛ Awurade Nyankopɔn. Panyin paa no wɔ six years ɛna ɛna. Deɛ ɔka kyerɛ wɔ mfie sɛ. Six years. Ɛna ketewa nso wɔ sɛ. Bɛn mfie nan na mmiɛnsa. Mfie nan. Ɛna ɔtumi mia di ne kuntunu hɔ na ne nkwadaa nyinaa hwɛ. Ɛna yi no Jeff sɛ hwɛ da sɛ wɔn mo yɛ saa na Esther bu afu na Esther ayɛ kyew. Wɔpia kɔtena abɔnten anadwo no. Nti ɔyɛ wɔ nkwadaa no anim. Nkwadaa no anim. Ɛnti na nka ɛdeɛ nka nkwadaa no ehunu ka kyerɛ me. Ti ɛde ne kuntunu hɔ no ɛtɔ da so no wabutu no so. Woyɛ wɔn fie sɛ. Ɔkɔ bɛyɛ 42 years. Meyɛ Ɔyɛ. Ɔyɛ. Wɔn nso ɔgye tumi sɛ wayɛ. Ti da a wo mma no ka kyerɛ wo menim deɛ na wakoma bɛyɛ o. Ti na sɛ sɛ Kwame no a ɔfrɛ wo ɔtwa wo adapaa nyinaa ɔsan wo yere no wie a na wasa frɛ wo na wadi w'atam. Ɔdi m'atam. Sɛ adaa no koraa no a ɔdi m'atam no no sɛ adaa no koraa no akora no kyerɛ sɛ hmm, na ɔda maa so. Kyɛ sɛ deɛ me nkyɛ sɛ ne sɛ ade no mu yɛ nka moma nkora no koraa no ɛnnae. Nti na mede asɛm no deɛ ah hmm. Nti na ɛha me. Deɛ nti na abɔ dua ɔdane sɛ woma wo yere dua. Daabi. Bɛrima wafa me yere na mebɛka memɛka o. Mene no koraa mpo. Na ɔno atumi anya akokoduro afrɛ wo telefon so. Hmm. Kwasea, hmm. gyimifoɔ bɛrima. Adidi me ne m'abusuafoɔ nyinaa atɛm. Deɛ na ɛha n'adwen. Deɛ nti na wobɔ dua no sɛ. Yɛbɔ dua no sɛ suo no nku no. Nti deɛ nti na wo yere pere ho sɛ dane na wo so wo dane. Ɔsɛ ɔma ne kɔfa bɛrima korɔ no ɛba. Sɛ biribi to bɔe no a kuromfoɔ no no bɛbɔ ne din. Kyɛ sɛ wokata wo yere so. Kuromfoɔ no bɛbɔ ne din. Aha o, womfrɛ bɛrima no. Wafa wo yere, womfrɛ no. Mm. Wada anadwo dasuo mu wonim. Akoma seyesei. Na wafrɛ no wadi w'atam. Ɛ nsi yi a wobɛ wobɛyɛ ayɛ wonyɛ kani nti na ah. wohyɛ atade. Babusuafoɔ nyinaa so kɔ bi o. Ah. Abusuafoɔ nyinaa kɔɔ bi. Me maame panyin paa baako a aka no, wɔn nso kɔɔ bi. Ɛyɛ kɔ yɛkɔ akura no kɔ no, aseda koraa wɔammɛda ase. Wɔammɛda wɔn ase. Ɛtu sɛ sɛ tam a ɛyɛ no ho nyinaa sɛ na wɔnyam. Ɛsɛ kɔ yɛn nso obi ahunu. Bɛrima no anyem no. Ah. Wanyem wo yere. Wanyem. Na wo yere no wohyia no wɔ ma sɛ. Four. Na wo so wɔ ma sɛ. Four. Ɛna wo ne na bɛwo sɛ. Three. Ti three na wo ne na wo dea. Sɛnea kɔnfo baa no ka kyerɛ wo. Kɔnfo no ka sɛ fa no kɔ antena hɔ fa no kɔ antena hɔ na ɛkɔyɛ mogya mu hwee mu na mesɛ medeɛ menni sika de sɛ deɛ medi koraa no menya na me sɛsɛ no no bɔɔ no na mepɛ no ɛkwan a ɔfa so ɔdidi batam no ɔmɛkyerɛ m'aseɛ because mente aseɛ me menim menim baabiaa ɛna agya no kye kwame no na wabɔ ne dua nti deɛ nti na woda no wɔ berɛ a kwame ne ni ha ɛyɛ na kɔmfoɔ no sɛ ɔba no nyam nti sɛ aduane nya kwame no a ɛbɛnya ɔba no nti ɔpoma kyɛw mena ne dua no Ɔnhyɛ asɛm so so ɛba ne sɛ nnipa mmienu mmiɛnsa ka a na akɔ sɛ akɔyɛ sɛ waso ɛyɛ ayɛ din bi sei. Na agya wo ne eh, wo yere aboagye wate no wonyɛ adwuma ana? Oh, meyɛ sumakani a na meyɛ adwuma na akyire no no nneɛma no kɔyɛɛ basaa. Ɔde fi aka ho. Nneɛma no kɔyɛɛ basaa nti na bɛpem nnɛ. Nneɛma no kɔyɛ basaa. Yɛka mpaboa a, wɔn a wɔn mpaboa yɛ Kumasi a meka ho bi paa. Mpaboa nso deɛ yɛtɔ. Mm. Ghana made mpaboa yɛtɔ. Ɛnso meyɛ a yɛtɔ. Ma sika kura me nyinaa sempoa sempoa. Ɛdɛ ne ba sɛ obi hɔ na mekɔgye 30 cedis ɛde ne nkura de baeɛ. Mm. Na wo ne wo yere ne te na wo ma no nyɛ adwuma ɛmmoa o. Oh, me ma no ne me sister a ɔdi m'akyi kɔtɔ ne nam awawayɛ wɔ Soamdwom. Na ɔno adwuma no no na wɔnya sika nti akyire na wɔayɛ dwɛ. Ɛdu Sunday bi a ɔtumi nya mfa mfa soɔ nkɔ 15 million 10 million na ada ada ɔkɔ dɛ sɛ ɔba ne ne sɛ wɔ ɛyi sika Nokorɛ sɛ ɔba ne sika no ɔnya tumi na ɛdeɛ neɛ ada no ɔbɛkasa saa sɛ sɛ wɔnyɛ sika na da a wɔkɔ no no sika a ɔfa firi fie hɔ no ɛyɛ 950 million na mekyɛ sɛ no sika no ɛnyɛ wo nko a wo dea because yɛnya no yɛyɛ adwuma baako Me sɛ wokɔ dwom a na ɛka mu fie mekɔyɛ construction ɔmmra no na ebi a mɛn no manoa fufuo mɛyɛ me na menoa aduane na wopɔ a di wo sika nim wo biribiara nim ɛduru me bia na wodi mako ntos ne nyaadoa ne nneɛma nneɛma ba sɛ mekɔdi paa na mede abɛyɛ aduane na wo wo deɛ deɛ akɔyɛ sɛ yɛde tu susu wokɔ na mfa sika no nyinaa nkɔ sika no nyɛ wo nko ara wo dea Meyɛ ne yeram. Ante aseɛ. Na me me akwadaa no mewɔ fam me na bi da baabi. Ɔfa ne ba sɛ ɔkɔ no bi sɛ ah kɔhwɛ sika no because sika no ɛnna hɔ. Wasan fa ka ho meyɛ nso wamfa ma me. Nti wodane dua no a ɔkɔɛ no wasan kɔ bɛrima no nkyɛn ɔso ɔma. Meda ne dua no no. Sɛ ɔde wo se nka wopɛ no. Meda ne dua no. Wopɛ w'adeɛ sa nti nka ɔmmra. Na montena ase na monhwɛ. Satan ɔnyem na obi a. Sɛ sɛ deɛ ɔmpɛ ho. Dabi dabi ah antena guy. Ɔnyem deɛ a ɔmpɛ. Dabi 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 dabi. Sonsoyɛ bɛn na ɛwɔ mu sɛ ɔnyem na wompɛ sɛ adeɛ ɛnyamu yi a ɛna de nyinsɛn ba ɛna asese wɔ pɛ na wɔdwam na wonya ba wɔ mu a ɛndeɛ wompɛ adɛn nti na wompɛ adɛn hwane fa obi ba na sɛ wohyɛ wokuta nkurɔfoɔ ma nan o sɛ na ɛnyɛ me pɛn so ɛnyɛ me pɛn so ɛnyɛ me pɛn so sɛ mene te hɔ no mu even sɛ nkɔkɔ bɔ adwaman no anka wɔanyɛ me deɛ a nka ne kora sɛ sɛ nka mefa yɛ a nka nyɛ bɔne ɛna bible kora so ntia But nyinsɛn no aba mu no deɛ ante na meyɛ saa koraa sɛ. Abra sunsum. Mmoa. Deɛ na n'abusuafoɔ ka? Wɔn mu deɛ. Papa no broken heart ɛso paa. Wɔse. Ɛnyɛ easy. Wɔn se deɛ ɔba no ayɛ no bu wɔn anim ase sɛ wokɔhwɛ wo maame a bosome nwɔtwe wotumi akɔnyem sɛ 6 months. Sɛ wo yarefoɔ no da hɔ nyinaa na woboro mu woboro mu saa. Na kora no wɔde nkwa no bi. Na 6 months wonya mu kwan kɔte wo ka kakra. Dabi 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 ante na since sɛ ɔkɔɛ no me no memfa ɔba da because menim sɛ mewɔ yere. Ɔno ankasa mpo wotumi kɔ sraa no ma ɔma ɔkwan sɛnea ɔde ɔhɔhoɔ Kwame ɛsɛn ne so kuntunu hɔ ma ne mma nyinaa hu sɛ yɛkuntunu butu ne so nyinaa. Meka sɛ meba hɔ nom a deɛ ɔka ne sɛ dabi dabi menya aba dabi obi a masɛ awuo deɛ ɛne ɔmpɛ dan ma me because mentumi mma ana masan akɔ ana ɔsɛ o wɔn mu ne gyina bi ɛna saa deɛ de guest house bi wɔ hɔ deɛ a menya aba nti ada na yɛyɛ ayie no ada na mekɔ kurom hɔ no ho na mesan firi hɔ ada no amankɔ hɔ biem. Adɛn? Sɛ chance ni hɔ. Chance ni hɔ sɛ agya wayɛ waware ɔbaa te sika ayɛ ne ho adeɛ chance ni hɔ sɛ firi ne tiri so kɔsi ne nan ase wo dea chance ni hɔ sɛ chance ni hɔ chance ni hɔ sɛ nipa do a mekɔ no hɔ no ɔsi menya aba na wo so agyae ei antena ɛna wɔn sɛ tam a wɔkɔ nso no ba sɛ me ne eyi no wɔn nuanom no ɛyɛ hehe kakra nti na ɛhɔ kɔ nso na saa na teɛ na akɔyɛ de. Sisi ɔmo wɔ he? Sisi wɔde bɔ no wɔ kurom hɔ. Kuro no wɔ he? Ɛyi Aputuogya. Ɛdi abɛn deɛ nana. So gya du abɛn. Wofrɛ wo yere a ɔfa. Se kwa ne ɛyi ɛbɛ wakiri ne fon no koraa deɛ mefrɛ nkɔ. Nti onya akasade biara mmɛka nkyerɛ wo sɛ wo wonya ne ho dɔ kɔda ne dua no ɔkɔɔyɛ no ɔntumi mfa adwatoa bi koraa kyɛ sɛ gye kosua koraa pa kafra koraa ɔntumi mmɛka bi nkyerɛ wo. Ɛbɛ Naawɔtwe ɛbɔ naawɔtwe ɛna ɔsan de nkwadaa no baeɛ. Wasan de nkwadaa no abrɛ wo. Wonyɛ adwuma no a ahokyere wɔ mu no. Nkwadaa no ba sɛ bɔɔl no sɛ wontumi ntena. Na ɛgya wo so deɛ. Bɔɔl no sɛ wontumi ne nkwadaa no ntena. Kwame no. Sɛ wontumi ne nkwadaa no ntena. Ana wo so Kwame soso no no ayi no wɔn ti fie hɔ na wɔbɛda fie hɔ nom. Na da wɔn ne ha yi deɛ wɔabusa se yie sɛ nyɛ Kwame no na ɛkɔ ha maa no. Dabi wɔn nuanom ɛna ha dan no ma maame no maame no ɔnam na ha dan ma no. Kwame wɔ ahoma no so wosi wo ni ne da kyia no na busa no deɛ nti a wo se ɔfrɛ wo a wɔdidi w'atɛm. Kwame. Mahan, me ho yɛ. Me ne wo baabi a, ɛdeɛ nti na wafa me yere na wosan fɛ me didi m'atam? Ah, sɛ wo se meyɛ gyimifoɔ, kwasɛmpa yi ni mentumi nhwɛ me ba. Anyɛ biara na wohwɛ wɔn wɔn anaa? Hɔn? Kwame, mekasa ho. Hello. Kwame Wahan. Brother. Agya ma Kwame ma ha. Brother. Ho yɛ deɛ. Nyame ade. Wafa me yere ama boadwo a. Deɛ nti na wofrɛ me na wodidi matam. Sɛ meyɛ. Sɛ ɛyi meyɛ gyimifoɔ kwasea mpa nyini. Mayɛ wo deɛ bɛyi bɔne bɛɛ paa na mede ayɛ wo. Me meni wo. Ah, me me de asɛm sɛ woyɛ kwasea mpa nyini. Ah, wo werɛ fi anaa? Wofrɛ me sɛ gyimifoɔ a wontumi nhwɛ wo ba. Sɛ gyimifoɔ a atade a mede ba yie nyinaa wo sɛ mede ba yie mahɛ fugu ɛkyɛ meyɛ kurasini paa mayɛ ɔbɔne bi anaa yes mayɛ ɔbɔne bi Oo na me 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 dɛ me me fi kurom hɔ. Ɔmfa me yere no. Na ada ɔma me kasa ana? Ana ɔma me kasa? Mɛka ti ni o. Me me nye wo yere o. Me bɛ hu no na me bɛ hu na ɔka mi sɛ me pɛ no. Me kuro wɔ so dɛ bi wo la mɛka ti no. Me ntumi na me hwi. Kwame. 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 Woma me kasa mɛka ti no. Kwame. Madam. Wokasa kyerɛ wiase nyinaa fa hyɛ wo tirim. Nyɛ panin nko ara na wo ne no rekasa. Fa hyɛ wo tirim. Wo na wo see no pɛ, toa so ɔ ma me. Anka kyerɛ sɛ mepɛ no. Saa ɔba no ɔde ɛɛ small boy baako ɛne nkwadaa mmienu bae. Ana bi sɛ no ɔmo ba kyerɛ no ɔmo ba kyerɛ no ɛnyɛ mpanyinfoɔ. Nti baako wɔ Akra, baako nso wɔ Kumasi. Ana ɔsɛ mmienu wɔ hɔ na meyɛ sɛ saa deɛ ɔnkɔfa mmienu nyɛ bɛyɛ mmra. Ana kɔfoɔ a ɔmo de ɔmo baeɛ ɛko bɛyɛ one year ni mehwɛ ɔmo ka ɔnyɛ biribiara o. Mede bia meyɛ mɔ mo. Nti ɛhɔ a na wafrɛ. Ahomakyɛ daa na wafrɛ. Nti kɔ musa kyerɛ no sɛ. Wo ne hwan da hɔ? Na yɛda hɔ anadwo ne Wo ne hwan da hɔ a na mafrɛ? Hwan da hɔ a na mafrɛ? Hwɛ ada a wɔde ayi no nkwa. Egu mic no Ada a wɔde nkwa no baeɛ no ada adeɛ kyɛn nam so nkɔlaa no nti mehwie ntaade no gu hɔ no na wei da mu ayɛ sɛ yɛ Ana wulink dɛm. Snap apae. The person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Yiyi rɔba no firi hɔ. Eni o, snap a. Na wo kawa no wɔ he? Enie. Na wɔwora hyɛ. Ɔde hyɛ wo nsa na ɔde bɛsie dɛm hɔ. Hyɛ mpa ne nneɛma mono a ɔde baeɛ no mehwɛ agu hɔ no ɛna mehu sɛ adeɛ wei sei dɛm. Pagya kɔ soro. Eni wei sei dɛm. Wei dɛm. Nyɛ wo na abɔɔ no. Daabi, ɛna even ade no koraa no sɛ na nka ɛyɛ bi wɔ mu a ɛdi tama mehwɛ gu ɔde. Kakaka bɛtena fa ho. Ɛɛ anaasɛ nka ɛwɔ sɛ tumi fɔ ntaale no ɛmfɔe. Wofrɛ no busa no ho asɛm. Nkɔ mefrɛ no nkɔ. Wablɔke o. Wɔsi fon asɛe. Wode kɔkyerɛ ne nuanom mm. anaa n'abusua panin. Nkɔ hɔ biara. Adɛn? Mafrɛ ayi wɔn nua ayi no deɛ baako no a wɔn ne ba ɛdane dua no no aka akyerɛ no sɛ ɔmfa ho. At the tone, record your message. Kwame. Wo so line no na ɛnkɔ no o. Nti yɛbɛsrɛ wo, bɔ mmɔden sɛ wobɛfa na nkyerɛmu a ɛwɔ mu no woaka ma yɛn nyinaa yɛatie. Yɛafrɛ wo ara afei obi amfa ahoma no nti Kwame yɛresan afrɛ wo bio. Kwame. Madam. To aso ma meɛ. Wo se wohyia awura no na wo see ne pɛ. Ɔka kyerɛ wo sɛ ɔma mmiɛnsa. Na baako na ekuta no, woka sɛ ɔnkɔfa mmienu no mmra, ɔkɔfaa wɔn bae. To aso wɔ ma me. Ɔkɔfa ba no, mehwɛ mehwɛ no yɛ biribiara, mede biara mema no. Ɛnkakɔ nyɛ biribiara mekɔ mɔ mo. Nti Sɛ obi aka sɛ obi sɛ ɔpɛ no, ɛyɛ deɛ ɔne ɔne kɔ akɔda. Yɛda hɔ a bi a ahomakye bɛyɛ tire ɔwɔ na wɔfrɛ. Wofrɛ no ka sɛ bisa yɛ sɛ na ade na obi frɛ ɛnti sɛ kɔɔ no a ɔse nyɛ biribi ana mese ah ayɛ nyɛ biribi a nti bɛyɛ three days na wɔsan frɛ saa time no ana meka sɛ wampɛgya na feke saa na yɛ sɛ ɛyɛ nkwan papa no Menni asɛm papa biara yɛ dɛ ka kyerɛ na mese ah saa de na nkura nkura wɔ hɔ ne obiara na nkura wɔ na papa afra wogu ne asɛm papa biara ka kyerɛ nti ɛbi wia tv sɛ ɔsan frɛ me wansan frɛ mene fa mene fa fon no ɔne ka kyerɛ sɛ. Ɛnyɛ na mo nkura nti yɛde wɔn kɔ akɔmfoɔ na meyɛ sɛ wɔn a wɔwɔ ha. Wɔ adansefoɔ nyinaa wɔ hɔ, nsuo nnipa wɔ hɔ, akyire nnipa wɔ hɔ, obiara nim sɛ ne nsuo yɛ nkura no fa. Nti wopɛ kɛ wopɛ kɛ yɛ nso yɛ hɔ nam so nnipa so na si na wusa sɛ wɔyɛ yɛ nam so mefa sɛ wɔyɛ bɛn. Ɛno ani na wo ma ne ka kyerɛ me sɛ me ne nyansa bisa sɛ meyɛ Oboa, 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 masa hwɛ, masa hwɛ, ogu hɔ mebɔ odua sisi oboa. Wate hwɛ, ma me ka sɛm kyerɛ wo. Ɛyɛ wo na wofrɛ me na ma na ma da, ɛyɛ wo na wofrɛ me, ɛyɛ wo na wofrɛ me, ɛyɛ wo na wofrɛ me. Wofrɛ me meyɛ hɛlɛ ara woyɛ gyimifoɔ, gyimifoɔ kwasɛmpɛ. Wofrɛ ahomakye na wada, na ahomakye wada nka wobɛda. Ahomakye no deɛ, me na me frɛ wo. Ti ahomakye no wodi kan frɛ me anadwo no anyɛ me dɛ nti anadwo no ahomakye no me san frɛ wo sɛ me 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 pɛ dɛ woka tie hwɛ wo so deɛ megyimi a toa so nti wo deɛ ahomakye no wonya papa yi kɔɔ ɛna obusa wo sɛ ne yere wɔ yi Wode ɔpɛ ne yɛ din. Ayɛ bisa sɛ meyere ba a, ɛna sɛ yere ama nam so meyere ama bɛ. Menim ne yere bi afɛ no ama. Na ɔba na wɔwɔ na menim menim na wɔwɔ menim ne yere bi afɛ no ama. Ɛna kɛkyɛ sɛ mɛbɛma dunia no, wɔn nsa no nso ɛpɛ no kwasia. Nti wɔn ano afei nso abɔ dua. Wobɔ dua sɛ sɛ ɛyi mene ne yere bɛ ma wo nso ne wo ma no ne sɛ wo ne wo ma no bɛyɛ no. Nkwadaa nyam na mbrɔmba hɔ nkwadaa no nyam na mbrɔmba hɔ ɛna ɛnyɛ ɛso na ɔka kyerɛ ɔba no sɛ ɔba no ɔba no nfa nkwadaa no ɔba no ɛkɔ no ano ɛna ɔde nkwadaa no mmiɛnsa kɔɔyɛ ɛnyɛ wo a ɛna ka sɛ ɔfa nkwadaa no saa tam na ɔni. Wɔde nkwadaa no aba ɛnyɛ ɔma ana? Wɔde nkwadaa no aba hɔ anyɛ ɔma. Kwame. Nti na ne bra nim sɛ me ba eh, Aboagyewa bra nom anaa abusuafoɔ na ɔmo nim sɛ ɔne ne twe mpena? Aboagyewa abusuafoɔ ɔmo nim sɛ wo ne girl no twe mpena? Ɛna moatwe mpena afe nie? Yɛse ɔbɛhwɛɛ ne maame bosome nwɔtwe pɛ nti na kyerɛ sɛ ɔmmɛhwɛɛ ne maame koraa na wo ne Aboagyewa ɛhyehyɛ hɔ. Ɔyɛ ne maame no, na menim no. Deɛ ɔbaa hɔ no, ɛna me nso na me nso mafiri adwuma aba, da koro mefiri adwuma aba na mebɛto na mehyia no na me ne no dii nkɔmmɔ. Na menim no. Nti abusuafoɔ no anka ankyerɛ wo sɛ ɔyɛ ɔbaa a yɛasrɛ no awareɛ, yɛahyɛ no kaa mmienu, wɔagye ne tiri adeɛ, wɔayɛ no ayeforɔ, wɔanka ankyerɛ wo? Kurom hɔ nso woannya obiara amma no antia wo nan so sɛ Aboagye woayɛ obi Mrs. Daabi o. Sɛ no nua no wɔsɔ ne ne kura gya obi ɛɛ ne bla ne bla fɔ no kura ɔmo sɛ ɔne ne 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 bɛyɛ gyae. N'abusuafoɔ nso di adanseɛ sɛ wɔne ne kunu agyae. Ɛɛ. A wɔn kyerɛ ɔbrɛ a wɔn gyaeɛ. Wagye. Wɔtumi kyerɛ ɔbrɛ a na wɔn ntam atete anaa wɔn agyae. Hello. Kwame, abusuafoɔ no tumi kyerɛ ɔbrɛ a na wɔn agyae anaa wɔn ntam atete. Ne nyinaa mu no, ɔsɛ na abusuafoɔ no deɛ ne bra mo ɛyɛ Kumasi ne nsa na ɔmo wɔ. Kurom hɔ deɛ abusuani bi nni hɔ, baabani bi nni fie hɔ. Abusuafoɔ no, baabi baabi fi na ɔtena kasa na abusuafoɔ bi ɛna baasɛm tete baabi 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 hɔ. Baaba no ɔba mi ne wɔn no deɛ obiara nso nka kyerɛ mi sɛ obi a mene mene sɛ nso obiara nka kyerɛ sɛ obi a ɔwɔ kunu anaasɛ ebi ne Ɛna anaasɛ. Kwame fa no sɛ na wonim ɛna ahomakye. Daabi o, Kwame o. Agya me ba, woanya call ɛna nipa no ka kyerɛ wo sɛ ne yere ne nnipa asomasi anaa ɔbenten. Woannye anni? Woannye anni? Mese, fa no sɛ na wonim, ɛna woanya kɔɔ, ɛna barima no ka kyerɛ wo sɛ ne yere ne asomasi ama aboagyewa, na adane ntɔkwa ne atɛmdidie. Ɛnɛ sɛ nso John baa hɔ no, asɛm kora fa sɛ bɛɛ 2 months ani o. Ɛsɛ o, bɛyɛ 2 months na na ma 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 nye. Wo ɔba ɔba to bɛde bɛyɛ ɔmaame ɛdi bɛyɛ bosom bɛyɛ 8 ɔn ɛɛkɔ afe. Obiara nsi. Obiara nsi ɔda te sɛ sɛ abea ma wo. Obiara nsi ɔda abea ma wo. Kwame ɛndeɛ yɛnka no saa o. Obi koraa tumi tu kwan mfeɛ du na ɔmmae. Nkyerɛ sɛ nyɛ ne yere no no. Sɛ wonim deɛ nti a ebia afe no wonhu okunu anim. Ebi koraa bɛrima no bɛba na wonhu no. Nti ɔbaa yi a ɔhwɛ aberewa no ne maame no nyinaa hu sɛ wo ne ne babaa no twe mpena. Akwakyewa na egyina w'akyi no ɔho. Nti wo yere no ɔwɔ he? Wo mpena no? Bɛrima no so onyaa ne yere? Mese papa yi ɔso onyaa ne yere. Maame yi tɔɔ fam koraa ɔbɛyɛɛ nsiyie. Nti wo kasa no mu no wotumi koraa ka kyerɛ no sɛ na nti nti na ɔbɛyɛ nsiyie no na ɔhyɛ fugu. Nti saa berɛ no nyinaa sɛ na wonim sɛ ɔne ɔba no ntam ate anka ɔbɛyɛ nsiyie. Mese n'ase no tɔɔ fam no ɔba ɔne n'abusua nyinaa bɛyɛɛ nsiyie. Wohu wɔn anaa woanhu? Meda me mebɔ da koro gyina koro gyina na manhu obiara o. Ti ɛba ne sɛ. Na ɛdeɛ na afei deɛ wohu me sɛ mehyɛ fugu. Ha? Ogu ogu deɛ dɛn? Ɛdeɛ na wodi m'atam no woka sɛ mebɛyɛ m'asi ayie na mahyɛ fugu ɛkyɛ. Woahu me a woahu me a. Kasa kyerɛ me. Ah. Ne fɛn. Ne fɛn. Ne fɛn. Ofu sɛ minu yɛ di agorɔ anaa? Yɛ ni agorɔ ase ni agorɔ. Na yɛ ni agorɔ a na wo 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 bɔ odua no wo bɔ odua no adam ka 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 sɛ bɛ dane ana? Wo na akɔda ne wura wo na akɔda ne wura na ɔsa di nsu sa. Wɔde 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 wɔn nsa abrɛ wɔagye nsa no. Wo nsa de baa ɔsa de nsa no. Wɔde bi yiri firi wɔde bi yiri firi wɔsa afɛ wɔsa afɛ na ɛdi ma tɛm nyɛ saa. Wɔde de wɔ baa sɔm sɔm de wɔn wɔn nsa abrɛ o wɔn nsa de baa wɔde fɛ wɔn anima no de baa. Wɔde baa bɛyi wodi ni yɛ no wodi ni yɛ no wodi ni yɛ no wɔnyima yɛ no wodi ni yɛ no wɔnyima yɛ no ɛna wɔde nsa brɛ mi hɔn na kyerɛ wo saa ha asanta. a ma sɛ yadeɛ woka no pɛ asɛm ka woadena wie woanyam afei da wode nsɛ brɛ me hwɛ masa asɛm a me ne ka no pɛ asɛm papa ne ka ɛnte saa mɛsa bɔ dua o memfa nkyɛ wo o mese wopa wopa ɛ sɛ woammɔ dua kora no anyɛ dɛ wopa bɔma yesu yesu mmra megye nyankopɔn Wopa mu dɛ ma Yesu mmra. Mate. Kwame wo da so ne awura yi te. Mese wopa mu dua no ma Yesu mmra. Ɔmmɔ dua ma Yesu mmra. Na me asɛm a sɛ sɛ wo bɔ dua de na wo dua na bɔ ne yere. Na sɛ na bɔ nsɛ na bɛ mpɛ no. Ah. Na bu sɛ Kwame yere. Kwame ɔyɛ ɔbaa warefo a wɔyɛ ne ho adeɛ. Ne maame a ɔyare ɛna aba na wayɛ a, ɛnka nkyɛn sɛ ɔpɛ koro ɔmmɔ dua ma Yesu mmra. Na woka sɛ wɔde ne nsa abrɛ no no, ɔnye mo na ɔde nsa a hwee nim, pentoa hwee a ne nkawa gu mu. Saa na yɛde nsa brɛ bɛrima. Yɛde sie nkwadaa ntaadeɛ mu. Wokɔ na wode ahyɛ ne nsam. Wo deɛ asie na wagya hɔ akɔ mpentoa hwee. Wɔnyi nsa o. Kwame wɔnyi nsa o. Mesi ɔnye ɔde hyɛ hwan nsam? Na wogyina hɔ. Mesi nti na wogyina hɔ ɔde nsa ne ba no na wogyina hɔ womɔ ne tae ɛna wohwɛ sɛ wɔde nsa ne kɔma no na ɛhyɛ na motom. Na ama aboagyewa na ɛwɔ sɛ ɔde nsa kɔ anaa n'abusuafoɔ. Maame o, ɛyɛ ama na yɛde nsa no kɔɔ o. Na wɔn na de kɔɛ. Ama na yɛde nsa no kɔ maa. Ɛna mesi aka amammu mu amammerɛ mu no ama na ɛwɔ sɛ ɔde nsa kɔ anaa ama ne n'abusuafoɔ. Ho akɔ bi. Na obi na obi sɛ ma asɛm Kwame hwɛ biribi yie. Wate nkwa ɛdɛ. Adeɛ a yɛdidi wɔ anya wo dɛ no fa nni wo yɔnko anyɛ hwee wo se na wonim na wobɛhu yɛn nso ɛ. Sɛ na wonim a wobɛhu yɛn nso ɛ. Papa yi ne nsa bɛka ne nsa no, nsa a pentoa hwee nni mu no, ne yere no nyem bosome nsia. Womfom yɛ? Kwame, tie nsɛm a nkwadaa nketewa yi ka. Dada Kwame butu maame so a, ɔde ne kunu hɔ. Dada Kwame yɛda hɔ a na wabɛbutu ne so. Yɛdi saa agorɔ yi nyinaa nso wɔ nkwadaa yi anim. Na yɛ dɛn na ɔmo hui? Da. Ɔboa. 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 Ɔhene, woafa obi yere, wonnya kasa dɛ na woaka akyerɛ papa no a, ka kyerɛ no na gyaa mmerantewa asɛm no a woyɛ no. Mese, wogyaa sɛ ɔde nsa no rekɔ no na nnipa wɔ hɔ, adansefoɔ wɔ hɔ. Woahu ɔbaa a ɔnyem afe na ɔde nsa rekɔ? Wɔde ayefrɛ maa ne kunu. Wɔde ne mpata maa no. Bɛrima bɛn na faa no? Ɛnneɛ fa no to so, aboagyewa no yɛafrɛ no ahoma a wɔmfa. Fa aboagyewa to so. Yɛn afrɛ no a wɔmfa. Ebia wo deɛ ohuu kɔɔl a wɔbɛfa. Kwame metwa o. Kwame. Kwame. Yɛfrɛ no Kwame dɛn? Kwame Gay. Kwame Gay. Kwame Gay. Na saa na mi mate no Kwame Gay. Post brɛ mu ɛ. Yɛ ɔba pa ɛ Kwame wɔyɛ mama di ne ho yaw kakra deɛ owura yi kɛn papa yi wɔ point o ɛna wo nso wagye atum sɛ ampa wo ne ɔbaa no ɛna tia ma ɔbaa sɛ sɛ ɔbaa yi nyam so wo ne no atena afe abusuafoɔ nso nim abusua nso ɔba ɔba no abusua koraa nso nim sɛ wo ne saa ɛ kyerɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ meyɛ yɛ abusua no koraa no a wɔn nim sɛ wɔn nanso wɔn nim sɛ aberanteɛ no so ɛne ne twe mpena wɔn ahwɛ ama wɔn atena kɔ afi ne ayɛ sɛ nyinsɛn a wɔn atena ma nyinsɛn akɔakɔ pie mu no na kwame wɔanya sɛbe asɛm papa bi anka nkyerɛ papa yi ampa ne san ka kyɛn sɛ wɔmmɔ dua ma yesu mmra ayifa na wosi abɔ dua ma yesu Nti sɛ wohwɛ nkwadaa yi koraa nkwadaa nketenketenkete ah! ketenketenkete. Nea ɛkɔ so yi nyinaa nso nkwadaa yi a na abɔ mpapa amaneɛ o sɛ ɔmo ne ɔmaame no ɛne wo wura dan mu a nea ɛkɔ so ni. Na nsɛn koraa no a ɔba no de nkwadaa no bɛyɛ no no anka wei sɛ nka wɔka asɛm bi ɛhɔ na wɔka sɛ hɛ wuli maa so ɔbɔ yɛ dua sɛ yɛka nsɛm bi a ɛhɔ na yɛsa de duabɔ ɛtete nkwadaa. Ɔsa de duabɔ taataa nkwadaa. Wankasa, ɛnyɛ saa na ɔkaeɛ. Sɛ maa sɛ ɔbɔ dua, nka woeka asɛm bi. Wahu. Ama Aboagyewa. Ama Aboagyewa. Maame. Wonye bosome sɛ? Mepakyɛ, dɛn na menya bosome sɛ maame? Mese wonye bosome sɛn? Mepakyɛ nsia. Na dabɛn na wode wo nsa kɔma wo kunu sɛ wo ne no agya awareɛ? Mepakyɛw, mepakyɛw yɛkɔ mekɔto aba no. December. Saa berɛ na wonyem anaa na wonyem? Mepakyɛw na menyem. Na woahu ɔba a yɛnyem no wie ansa na ɔde nsa akɔma ne kunu sɛ wagya awareɛ? Aunty mepakyɛw, deɛ deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ. Wedding na yɛyɛɛ no, papa no ne kɔ agreement ɛsɛ ɛyi ne sika wɔ obi hɔ ɔho nti sɛ menya bi a na memfa nyɛ wedding no sɛ me nsa ka a nsa ka sika no a. Oboa oboa ɔde ne sika ama. Ɛyɛ mmea sika wo sika kakraa bi na ɛwɔ mu wo sika kakraa bi na ɛwɔ mu kakraa bi me mate sɛ mate sɛ mate sɛ saa nsɛm no ɔde saa nsɛm no ɛnam o mɛtumi abɔ. Agya wo ma me ntie. Ɔyɛ wedding wɔde wo ka toɔ so. Ɛyɛ sɛ wedding na meyɛ biribiara no. Kasa ɛyɛ sɛ wedding na meyɛ biribiara no. Na menim sɛ menim sɛ sɛ yɛde nsa no ɛsa kɔ back saa. Yɛde nsa bɛn na kɔ back? Mepa Wɔyɛ ayeforɔ pii pɔɔ ɔsɔfo bɛ na hyira so wo na bɔ kɛnti deɛ sɛ wo pɛ na wo bɔ ɔka. Ama Kwadwoa wo na wo yɛ wedding ɛna wo bɔ ɔka enti deɛn ne korakora ne sɛ wawaa no anaa wawaa wo anaa sɛ wo na wo bɔ ɔka o. Ɔno na ɛbɔɔ ka o. Moayɛ agreement sɛ moreyɛ ayeforɔ ɛna moayɛ ɛna moawareɛ ɛna moawo mma mmiɛnsa wom. Wotumi ma ɔbarima foforɔ ɛne wo twe mpena afe ɛnyinsɛn bosome nsia ansa na woatɔ snap ahyɛ w'amɔtoam ɔpemfoɔ sɛ wode rekɔgya awareɛ. Aboagye wɔ mebisa o. Agya no deɛ Ghana ma ne yɛ awerɛ dada. Na ne mfa a mede mamfa ankɔ no. Ɛna mebisa wo sɛ, womfaa nsa nkɔmaa barima? Wotumi ne obi atwe mpena afe, wanyem wo, wafu penee. Ana maame e, mepa kyɛw. Me nkɔla me nkɔla adwene kakra na ɛwɔ me tirim sɛ na menim menim sɛ mea me sika nti ɛno ankɔ a ɛnyɛ hwee. Na wo nkoa na wogya awareɛ? Wo nkoa na wogya W'abusua na gyeeɛ anaasɛ wo nkoa na wogyee w'awareɛ? Ama mebisa o, deɛ nti na wode nsa kɔma bɛrima no na wode pentoa pagya ɔpɛni pagya pentoa no? Ìbàtà ọ̀nà na bọ́ọ̀ no. Hwan na bɔɔ no? Ɔno na bɔɔ nsa no. Nsa na ɔno. Ɛgya busa. Hɛ, mi na bɔɔ toa no. Nsa na ɔno na bɔɔ no. Mede kɔɔ mede kɔɔ. Mede si nkwadaa nkyɛn na meyɛ sɛ mekɔ onye baako wɔ akyire hɔ. Mekɔɔ hɔ akɔto onua no. Enti na ayɛ te sɛ biribi nni biribi nni wɔ dan mu anim. Na meyɛ sɛ adeɛ bɛn nie? A wɔn sɛ dan na ɛtam de hwee hɔ. Metam ɛdeɛ na hwee hɔ. Dɛf dɛf na wɔka dɛf na ɔto na ɔka ntoma kɛseɛ no. Ɛwɛ dɛf na ɔto ɔka ntoma kɛseɛ no. Wɔn na yɛ sɛ ɔfa ɔfa tam tam de hwee hɔ a ɛno nso ɔbɔɔ no. Enti wo wobɛgya awareɛ sɛ na nsa wɔ mu a ɛyɛ dɛn na kawa kɔguu pɛntoa no mu? Ìbàtọ̀ náà na bɔɔ no. Enti ɛyɛ dɛn na wɔkawa wo wedding kawa no kɔguu pentoa no mu? Ah, nti ɛba no sɛ na wode wedding eh, kawa no hyɛ eh, nsam ɛde kɔma bɛma? Papa no nhwɛ nkwadaa no. Mene na si a mene si na me a mebrɛ. Na mbɔlɔ hɛ na ɔyɛ sɛ wo maame bɛhɛ no. Ɛna me nua meyɛɛ sɛ ɛna wo maame nwale papa no. Ɛna me nso me kɔ meyɛɛ sɛ ɔlɛ me kɔ me kɔ me nwale bio. Sɛ dɛ no wanyɛ me hwee nea ɛsɛ ɛsi ɛsi na me nwale no no. Menya ntoma menya ntoma mfa mfiri ne hɔ. Kwame deɛ wanya ntoma sini ɔho. Ama papa yi kyerɛ wɔ ɔdɔ o. Wawo fɔ. Fɔ na ɔmo papa wɔ yi. Ama. Wɔn papa ewu. Saa. Ɔboa obi a papa wɔ hɔ. Obi nko ne ne papa. Ayi minimum obi a papa obi a papa wɔ hɔ. Ana ɔwɔ hɔ ti sɛ ɛyɛ ɔwɔ gyesi wɔ papa. Woyɛ dɛn na woyɛ dɛn na wate. Wɔ ayi bɛbɛ ɛkɔ yɛ wɔn asa sɛ yɛ kɔ na wogye fi mu anasa. Alasi dɛ kɔ na sɛ wogye fi mu hɔ. Ɛdeɛ na mepa firi hɔ. Mɛyere no mɛyere no mɛyere no mɛyere no. Mɛyere no aka no wakɔ ne nyinaa di. Ɔwɔ hene sɛ ɔsɛ na atete mu saa dɛ. Ɛdeɛ ɔboa. Obua obua nsɛm na woka nyina ka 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 ne nyinaa nkyerɛ ne wɔ mu bɛɛ wakyerɛ ne nyinaa mu obua wokɔ sika wode kɔ dɛ yɛ nkwa wode a. Ɛkɔ sɛ tɔ ne fie hɔ no meyɛ mpaboa fɔfɔfɔ ne na egu dɛm hɔ ne nyinaa no wɔn na ɔtɔ ne nyinaa wode sika bae wode sika bae mpaboa na meyɛ gu na wotɔ bi a wode sika bae. Na menka ho bi. Ah, Adwuma no ma wɔ. Ɔyare. Hwɛ wo wahunu. Wo sɛ ma ka nyina wo boa wo. Ɔhwɛ papa papa. Ɔhwɛ papa papa. Na me pɛ sɛ me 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 bɛma me no yɛ ni ano baba yɛ o. Me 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 no yɛ ni ano baba a kai. Deɛ ɔka nyina deɛ ɔka nyina ɔboa. Deɛ ɔka nyina ɔboa. Deɛ ɔka nyina ɔboa. Wodi wɔ na wodi na na wodi matam no wodi na wodi matam wodi na wodi matam ɛyɛ dɛ ɛyɛ dɛ ɔde ma bɛyi maa no ɔna ade mi na ma no ɔma mi sɛ wɔni matam ɔna ade mi mi na ma sɛ wɔni matam adɛ ma yɛ ɔbɔde bɛyi ne sɛ mi yɛ ɔbɔde ha mi yɛ ɔbɔde mi na ɔdi ɛni ma ɔdi ɔnkɔbla ni ma yɛ biribiara. Na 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 mi yɛ bibi awa. Ah, o yɛ ko ɛyɛ sɛ ɛti hɔ ɛyɛ sɛ ɛyi ti hɔ ɛyɛ sɛ ɛyi ti hɔ. Yɛ yɛ construction work na mi na bɛ duro dɛ ne. Obua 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 mɛtɛ obi anum ɔbɛ fɛ hwɛ o na o sɛ tiɛ mu ɛyɛwo ɛyɛwo na ɛyɛwo na wɔbɔ. Ɛyɛwo ɛyɛwo na wɔbɔ dɛm na wɔsɛ tiɛ mi ɛna. Ɔwɔ ɔne baabi kɔ awɔ. Maame yɛ nfa mi sika awɔ. Efi efi pa na ɔda ka mi. Ɛyɛ efi efi ɛyɛ efi na ɔde ka mi na sise do. Adwuma ni nyinaa sɛ yɛ ɛyɛ efi na ɔde ka mi ɛna adwuma nyinaa sɛ yɛ kɔ yɛ yɛ dɛm dua no ɛyi wanka maame ankasa wodi efi aka mi maame wanka nkyerɛ wo na wo nyɛ kɔkɔ te hɔ na wɔtɔ bi wɔtɔ bi. Ɛnyɛ w'aniwu koraa nea woyɛ yi sɛ wogyina amansan nananom ahemfo mmaa wo nso woagu man no mu ase wiase nyinaa anim woagu Ghana man nyinaa anim ase ama me ma wonkɔ no maka akyerɛ wo sɛ sɛ wompɛ no 8 years wo ne papa yi ara na 102.7 FM Dr. Adams ayɛ krado yɛnkɔ ne nkyɛn na afei eh, yɛnkɔ nkɔfa hit no na yɛadeɛ sɛ yɛkyerɛ wo sɛ Oba wɔ hɔ na sɛ fɛ sɛ ɔbɛyɛ wɔ ade. So maa bɛ ɔbɛsom me. Mesum na meka. Enti mesum no na mede kɔto n'adamfo. N'adamfo no frɛ no a ɔse wayɛ busy. Ɛtɔ so mienu, wɔse ne nsa kuta de. O sogya pa na ɔyɛ saa. Ɛso wonyem. Guaguaguagua yi nyinaa wo san nyem ama sɛ wompɛ a wode owura no adeɛ kɔma no na afei si w'agɛdɛ mu kɔe. Mese sɛ wompɛ a na wo mma nketenkete na yɛbutuw so na nkwadaa nketenkete wei na w'ani nsɛ nhu adeɛ woasesa nkwadaa nketenkete wei sɛ wo mpena foforɔ so ohia wo mma nti wode wo mma no aba nkwadaa nketenkete wei ɛyɛ ɛyɛ nokora nka ɛda wodɔ mmaeɛ ɛnyɛ nokora nka ɛda wodɔ mmaeɛ wokɔ asome mema ne wo wokɔ asome mema ne wo adwuma bi ani aba ade sa mentumi nhwɛ wɔ mo nti na mede adeɛ ama sɛ ɔmfa n'adeɛ ɔmfa n'adeɛ ɔmfa n'adeɛ ama ɔmfa n'adeɛ ha adɛn ɛyɛ property na wohyɛ na ɔmfa n'adeɛ oh ama wayɛ awerɛhosɛm wo maame to wo twene wɔ ho wo maame ɔto wo twene wo papa so. Na ano koraa no a ɛyi no wode wɔn bae no wokɔ junior hɔ ɛma junior mo ka sɛ gye ne fa nkoraa no kɔ. Wogye sika no a na wogya wɔn hɔ na wode sika no kɔ ɛkɔ. Wɔn sika ɛdɛ ɛdɛ na wɔamfa wɔn. Ɔɔ Junior deɛ deɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ sɛ nfa kɔtɔ aduane bi. Kɔtɔ fa kɔtɔ aduane. 1 million ɔde maa mi ɔyɛ sɛ nfa kɔtɔ aduane bi. 1 million ni ti maa mi. Ɛdɛ na ɛnti na ɔkɔ wɔn nkɔla no. Papa no wɔn nkɔla no mo kura nsɛ tuma mo ka wɔn ba mi o. Ɔde ma wɔ. Mese wote hɔ sɛ ama ama wote hɔ sɛ owu akyerɛ wo wowo hyia papa woawo 4 wosan ne na wo 3 7 woka ho 8 woho akyerɛ wo wosan nyem 9 woho akyerɛ wo ama papa wo akyerɛw w'ani da hɔ papa wo ho akyerɛw ɛnso wonyem 9 ɛto wo ba 4 years. ato atwene. 6 years ato atwene. Na ɛnan ne wɛn? Ɔnyina adeɛ. Ɛnan ne wɛn? Ɔbaa ne bɛrima hwan na ɛwɔ sɛ hwɛ ne mma? Mibusa o. Ɔbaa ne bɛrima hwan na yɛ ɔbaatan? Hwan na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ nkwadaa? Mebisa o, ɛnɛ na mmara koraa baa kan ma mo neɛ se 7 years mmarima no pa ɔmo mɛte but it is your responsibility wo ɔbaa no ɛyɛ w'asɛdeɛ wo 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 wote hɔ yɛ dɛn si w'agedem ama wosi w'agedem nti nkwadaa no nkɔ ama Wosan nyim yie Nyankopɔn na wasan ama ama deɛ ɛtɔ so nkron. Nyame bɛɛ koraa ni. Wasan ama ama deɛ ɛtɔ so nkron. Ama me bu sɛ o, wompɛ mma no, wotumi nyim. Nyame akyɛ wo mako mako nson, woto mmiɛnsa ato atwene, wosan te anya akokoduro asan nyim. Saa ne anyim. Saa ne anyim. Saa ne anyim a na ama yima no. Ame siwagedem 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 oh yes ama siwagedem. Adi a bɛn aputu ogya si w'agedem ama sese di a mede ma no no si w'agedem wo nsa kɔ na wonyɛ bosome nsia pemee ai wagu Ghana ma anim ase wate sɛ wompɛ a fa nipa no nsa kɔma no ɛngu wo fi nsa kɔnyem pemee bosome nsia my goodness. Sese no no. Fidie no nkɔ fam. Mama fidie no nkɔ fam ama. Wɔsɛ fidie no nkɔ fam. Ɛnyɛ me nkwa me ma. Nti bra na yɛhu sɛdeɛ. Ɛgya bɔ ne gya bɔ ne gya bɔ ne gya. Bra Bɔ ne gya. kɔnfɔ ne sɛ nkwadaa no nyɛ me nkwa me ba. Nti bra fa sefania bra na yɛhu deɛ yɛyɛ afa ho. Ɛnte saa deɛ bɛfa wɔn kɔ. Na me obiara nka me hɔ a mɛtumi ahwɛ saa wɔn. Because me sɛ mahwɛ mahwɛ nkurɔfoɔ ma kwa wɔn nyɛ obiara nyɛ me maa nti baa bɛfa wadeɛ kɔ wae. Saa na woteɛ ayi adwoa adwoa adutwa saa na wɔne okunu teɛ. Ɔkɔyɛɛ saa deɛ no ɛna yi ɔtena yɛ soɔ saa tam na papa te ase na papa kwaku ma no nkɔ ɔbaa ayi wɔne okunu te a ayi. Ama wo te paa yɛ din na tie me kɔnfoɔ no se kwadaa mmiɛnsa no a wo ne papa yi awoɔ no ebi nyɛ ne mmaa Na wo ne no te mfie nwɔtwe no obi maa 20 Ghana koraa yɛbɛfa wo. Nti ɔse bra na monkɔyɛ mogya mu nhwehwɛmu. Kwadaa mmiɛnsa na ɔne wo wui nyina afei wobɛsum no. Sɛ bɛfa Kwame so bra. Me mehia Kwame wɔ ha. Mese ama fa Kwame no bra. Kwame gay no fa no bra na mehia no ha sei. Wode fa no bra. Fa no bra. Fa no bra. Fa no bra. Ɛnti sɛ mɛbɔ ne dua. Wo maame sɛ sɛ ɛsimi na ɛna kɔnfɔ no sɛ na mesɛ menyɛ kɔnfɔ sɛ sɛ maanyɛ ɛnyɛ yie ɛnyɛ yie. Ɛkyina bra. Ɔkyina me mmra. Ah, na o ba fa Kwame ne ka ho bi. Kwame yɛ hia no. Bra wɔ yipa FM. Bra wɔ yipa FM. Ɛ ɛ deɛ twɛn ne pɛ ne fa ne bra. Twɛn ne pɛ na yafrɛ no nti twɛn ne pɛ ne fa ne bra. Ama. Maame. Papa yi boaa wo ma wo kɔnyaa ɛnam adwuma na wo ne wakumaa papa yi nua baa na na ɛtɔn no. Mepatɔ me me wura fie hɔ no. Mepaa ne a mese wakumaa na ɛkyerɛ wo nam tɔn meboa ɛna akɔ obie wotumi sie sika 950 million wɔ dɛm wokɔhwɛ wo maame wo na wode fi aka papa yi o woasesɛ sika ni de kɔ wɔ berɛ a wonim sɛ n'adwuma koraa asɛe. Enti ama yi, sɛ papa yi na nyae. Na ayɛ dɛ, wonim deɛ nkurɔfoɔ yɛ wɔ dɛm. Ama, aboagyewa, wonim deɛ nkurɔfoɔ yɛ wɔ dɛm. Ɛdɛm asɛm nyinaa na nkurɔfoɔ ka nka bɛtumi. Hwɛ nsa ɛkɔ. Eti deɛ bɛn eti deɛ bɛn. Na wonim sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔsɔboafoɔ. Ɛna adwuma ne nkɔ yie. Ama ɛna na ɛsa. Kaa no nyɛ ɔkɔ sika ee ti ɛhɔ no no kaa no ɛba no anyɛ adwuma da anyɛ adwuma da ɛna wa no tie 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 deɛ meka tie tie. Tɔboa metɔ kaa no no mefrɛ wo ka kyerɛ tama wokɔɛ no no mefrɛ wo ka kyerɛ wo ama no ɛsi fata mi woboa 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 Ama. Papa yi ne bɔne a ɔyɛɛ wo ne sɛ ɔmfa wo mma onuabaa sɛ onuabaa ne wo nto nam na Nyame nhyira wo na yɛ yie na ka kyerɛ no sɛ n'ahokyerɛ berɛ mu wokuta 950 million ɛyɛ wo den sɛ wobɛma no thousand cedis atɔ aduane adi? Ɛyɛ wo den? Wonim papa nkurɔfoɔ ayɛ nkurɔfoɔ? Ama ɛyɛ wo den ma wotumi sesa 950 million nyinaa de kɔe. Na wokɔ wɔmfa sika nkɔ nyɛ na aka kyɛm sɛ nyɛ ɔne ne bere pɛɛ sika no wɛn. Ama papa no hia wɔ ha ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa hyena paa yɛmfa nyɛ awareɛ maame ma menka nkyerɛ wo nti ɛkonkɔ hɔ nyɛ nwui hyena pa apae ah. Bosome nsia ɔpemfoɔ womfa nsa mfa mma why bosome nsia pemfoɔ womfa nsa mma enti papa no se bɛsum no a wo ne no ɛwoyɛ no nyinaa no bra na yɛnyɛ nhwehwɛmu hwɛ ka kyerɛ wɔn a wɔyɛ tɔbe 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 no sɛ wɔn anka wɔn antom ɛde abɛho amɛba hɔ adɛn yɛne obi na di nkɔmmɔ Ɔma wo gyina hɔ a ɔma yɛ referee de ama wo no. Sogya no so bi kasakasa no sɛ wayɛ dɛn wayɛ bize wɔyɛ sei wɔka no de ato ha wɔka nti. Sɛ wadwane sɛn. Wadwane wɔwɔ nkɔkɔ ɛwɔ ne yere hɔ abetifi. Wafiri bibi wɔ bɛn. Wɔn hɔ bɛyɛ 2 years no wɔnsii hɔ. Nti wɔkɔ so wankra wo. Wankra me. Ti 10 good years bibi ɔman mu deɛ na ɛde no ba hɔ a ɔwɔ wedded wife. Na wadwane abɛhyɛ baabi eh ɛmɛ brɛ o after 10 years ɛna ɔsɛ kɔ fie sɛ ɔ wedded wife wakɔ half time aba. Ae wɔse wakɔ ayi aba sɛ wakɔ ahomegyeɛ mu nti sɛsɛ ara yɛapɛnhyɛn no ama no aba fie. Dabi mente aseɛ mese wedded wife wɔ hɔ wakɔ hyɛ kuro bi a ɛde biribi wɔ mɛm for 10 years ne ɔba atwempena ara 10 years after 10 years wadwane asan akɔ hyɛ ɔyere hɔ. Mepaakyɛw ɛɛ. Sɛ ɔbaa bi wɔ mu a, obehu deɛ ne kurom ne hɔ paa. Enti onyaa pɛnhyɛn no, ɔbaa hɔ na obehuu me. Nti 10 years wanhyia ne yere pɛn, wammɛsra no pɛn, wamma ne nkyɛn pɛn, wammɔ nkɔmmɔ wɔ fon so ama wahu sɛ ɔwɔ yere. Mepaakyɛw mebisa wo, ɔse ne ɔwɔ mma na ne mma no, ɛyɛ ne yere ne n'agya, ne mma no yɛ six. Na wohyia bɛrima a wohu sɛ n'abusuafoɔ kɔɔ ne yere hɔ saa? Sɛ na waka sɛ otutu kwan nyinaa na ɔne ne yere akɔka ho asɛm ayɛ sɛ. Sɛ otu kwan bi a ɔkɔhyɛ ne yere hɔ o. Na wakɔ akɔhyɛ ne yere sɛ wɔkɔka ho asɛm nti na mennim. Enti wɔn ara mɛyɛ me ho adɛn na ɔde too n'adamfo no anim sɛ, Wayɛ. Woɔ deɛ sɛ woantu ho anammɔn. Doctor ni ahu sɛ wo yareɛ ni. Hwɛ nkwadaa yi koraa a ɛwɔ hole in heart yi a wɔbɛtenatena ha yi. Ɛnnɛ yɛsiesie yɛ no koraa no, wɔn wɔ ahoɔden. Na wo ne panin a wadi nkyene. Na wotena na yɛ se meka kyerɛ wei a, me nkwadaa no bɛtena ha yɛka kyerɛ Nyankopɔn ne atiefoɔ wɔn awu. Yɛ deɛ panin biara yare a na ɔde tetɛ. Woantɔn yare a wobɛnya ano aduro. Nti mɛnka nti wo so de tetɛ ne maame. Maame a wanyinsɛn na awo no abosome nkron ama ne nofoɔ anom, wabɛdi koko, wawea ne nsam, watutu ataatae, wode yareɛ resie no. Mpakyɛw papa no deɛ ne ɔnim biribiara deɛ na ɔkɔ so biara. Ɛyere hwan nkyɛn na ɔkɔɔe? Yareɛ no tumii no no hwan nkyɛn na ɔkɔɔe? Mpakyɛw ne maame nkyɛn na ɔkɔɔe. Na adɛn na afei deɛ ɔkɔɔ ne maame nkyɛn? Tam ade no yɛeɛ koraa meyɛ sɛ nka ɔma yɛn kɔ ba meyɛeɛ aa wankɔ. Wowia wo ho bɔ maame no amaneɛ sɛ maame me kunu nakoma doctor se yɛnyɛ no operation ɔse da a ɔnyɛ no ɔhyɛ dɛm ɛna ɔnom nka saa berɛ no ebia nka mpanimfoɔ bi baa mu a ka ne ho tɔɔ no nyɛ yareɛ nyinaa na ɛtumi kum Yɛnya anidaho negligence kyɛ sɛ memfa ho memfa ho no. Obi ayare akoma yareɛ 100 years wɔte hɔ ɔkɔ review yɛhyɛ wo da ɛnɛ fa ho bɛkyerɛ doctor fa ho kɔkyerɛ doctor yɛma wo aduro nom nom na yɛma wo aduro na nso ayɛ wo ho doctor ni na wo sɛ wo nom a wonwu sɛn na afei kɔwu a ɛsɛ wo yere na akum wode sekan Akuma, abaa. Mpakyɛ daabi. Nti woyɛ dɛ ku no? Mpakyɛ ne na mentumi nkyerɛ na mede. Na wokɔ yɛ ɔmo sɛ wakunu ɔmo sɛ wode deɛ na aku no. Papa ne deɛ ɔsɛ. Mpentoa. Wanya mo mpentoa. Mpakyɛ daabi. Na deɛ na ɛsɛ wode aku no? Papa no deɛ ɔse sɛ sɛdeɛ sɔfo kae sɛ ɛnyina me so a nka me Bata saa na ɔmo bɛka ɛnyina wo so sɛ sɔfo no si kaeɛ no nti na ma me nso megyeeɛ no. Na sɔfo no kae di sɛn na owui? Ɛmu sɛ sɔfo no kaeɛ no mu sɛ ne bɛyɛ 3 days na ɔde fii mu. Ebia saa berɛ yareɛ no koraa awiewie wɔ terminal stage dada. Mokɔ sɔfo hɔ akɔyɛ dɛn? Mode no bɛkɔ kɔto hospital ne yɛahwɛ no no, mote asɔre fie. Sɔfoɔ kura ɔyare a, ɔkɔhu oduyɛfoɔ. Why? Ayɛ yie 2025 nyɛ biribiara na ɛyɛ ɔsɔfo adwuma o. Nipadua kɔ a na obiara ne nea ɔyɛ. Ɔsɔfoɔ wɔ n'adwuma, dɔkta wɔ n'adwuma, tikyani wɔ n'adwuma, eh, journalist wɔ n'adwuma, dwomni wɔ n'adwuma. Obiara ne nea ɔyɛ. Nti nyɛ biribi a woyare koraa na dɔkta ka wei a na ɔsɔfo nso confuse wo fa baabi. Nti nka agye mpata adɛn na woanya ahotɔ? Mebisa wo o. Pakyɛ ne na mente aseɛ no. Nti sɔfoɔ no wai? 3 days sharp wawu wawu atɔ asɔre fie mboa. Pakyɛ wahu antɔ mi sɛ Owu tɔn. sɛ na ɔmo bɛhu o na mi sɛ na ade kyeɛ Friday no na sɛdeɛ ade kye Wakɔda asɔre fie wɔ meboa. Mepakyan. Ɛna ɛda hɔ no. A ɔnom aduro na ayɛ awurade awurade awurade. Nti sɔfoɔ no hu sɛ 3 days bɛrima ayɛ mmerɛ no hɔ a na ɔse momfa no nkɔ fie. Ɛhɔ ma yɛ de nti ɛhɔ nom no ɛhɔ no na ɛsɛ ɔkɔ wuiɛ no. Mudu ɔna sɛ na ɔde wui. Sɔfoɔ nyinaa da ne herbalist. Ei, na wote hɔ na wohwɛ wei. Wo kunu a wo ne ne wɔ ba. Me kunu ankasa na mekasa kyerɛ na wɔmfa. Na saa bere a wayɛ mmerɛ bɛyɛ dɛn na wɔmfa w'asɛm? Tama na ɔnyɛ ɛyi ne ho nhyɛ da nyɛ. Wowɔ obi a ɔne sɔfo abɔ atwɛdeɛ sɛ fa me. Ma wɔde no kɔeɛ no na ɔn sɛ na wɔn maame bisa me sɛ sɛ ayɛ a yɛde no kɔ hospital dɛn na wɔde ma no wɔn ma no nnuro anaasɛ wɔn hwɛ a na sɛ deɛ ɛkɔ no. Asɛ huhum mu ayi nna ɔse saa deɛ ɛbɛyɛ Asɛ huhum mu. Mhm. Dɔktani a ɔhwɛ nipadua akɔ aso akyerɛ wo deɛ ɛyɛ no. Wo maame a ɔyɛ asew tɛm obi de si akɔto asɔre fie na sɛ how many days? Mpakyɛ bɛyɛ one week. Na wɔtwe hospital ɔkɔ hɔ na sɛ. Ɔno nso ɔkɔm sɛ ɔkɔdi bɛyɛ ɛɛ ɔkɔwuiɛ no. Ɔkɔɔ hospital na ɔnante kɔ. Mepakyɛ no ɔno. Ɛna doctor ka kyerɛ no sɛ ɔbɛyɛ ne surgery. Mepakyɛ. Ɛhɔ ɔgye no to hɔ na sɛn. Mepakyɛ no wanyɛ nante hɔ nom ɛyɛ a ne yɛkɔ ɛyɛ a ne yɛkɔ no akɔyɛ check. Asɔre fie nso ɛsɛ yɛda hɔ. Mepakyɛ daabi. Ti adi nti na ɔda hɔ one week a wɔntumi nsɔre ɔntumi nkeka ne ho wo ne wo maame anka mo sɛ wei deɛ ɛmfa no nkɔma doctor na ɔhwɛ no. Mepakyɛw yɛde ne yɛde ne kɔ hospital ansa na ɔmo hwɛɛ no ara na ɔmo sa yi ne baa fie. Ɛnti ɔda asɔre fie hɔ yɛ deɛn? Mo a mo sɔfo na mode no kɔmaa no o, ɛna mo sɔfo sɛ mo a na moku no. Ɛnyɛ wase na ɛde no kɔɔeɛ, mo a mo sɔfo. Ɛfiri Sista Doris hɔ, wo nso so ɔse wɔma wo tiri nkwa. Afei Elder Kwaku Agyeman Duah. Ɛda Kwaku Agyemadu a efi Nana Hemaa Akua Sifaa hɔ, New York, USA. Nana so wɔ Martin Kwa. Afei Reverend Stephen Smith Boakye. Ɔsɔfoɔ ɛnɛ yɛ wo so birthday efiri Grace Asante hɔ. Wɔyɛ panel member ɛwɔ Wasesame. Wɔn so wɔse ɔma wo tiri nkwa. Afei donation a yɛn nsa kaa yɛ ni. Sama ɛwɔ UK. Wabrɛ yɛ 300 Ghana cedis nyame nhyira no. Afei Jesse Ɔparebea Jesse Ɔparebea wɔ Canada wɔn nso abrɛ yɛ 526 Ghana cedis. Mama wo so yɛda wo ase paa nyame nhyira wo. Ɔba pa ɛne ɛyɛ mmɔ so bi a yɛn mu nya maa yɛ. Ma yɛn kɔ yɛ second story ɛɛ mɛba bɔhyɛ ba hɔ sisi a o de fa bɔhyɛ ba ne nko ɛ. Yo. Ayi. Na o pɛ nkanea papa tɔ ɛɛ wɔyɛ se papa. Sɛ ɔne ne yere na atwi so. Mepatwa ɔne ne yere na ɛwɔ hɔ. 2 years. Nnuane a wanoa. Manoa. Ebu akɔ mekɔ koraa na mahwe ase na nneɛma bu. Na meda hɔ. Me na wɔ emu bui koraa bɛyɛ sɛ na yɛ sɛ Baabi a mefiri no. Saman kɛse na mihuu no. Enti mihuu no no, ɛbɛyɛ one year na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne bra retwitwa asase wɔ Asaman kɛse na yɛbɛkɔ akɔtɔ bi anaa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ wo barima no koraa wonni sika na me ɔbaa no na mewɔ sika. Ɔse ɔwɔ asase no bi wɔ Foster Down na ne nsa ka ɔbɛma ne half atɔ. Mewɔ hɔ na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne nsa aka asase no na yɛbɛyɛ no dɛn? Yɛntɔn Asaman deɛ no yɛmfa mmɛtɔ. Ɛna yɛtɔneɛ na yɛde bɛtɔeɛ. Ɔtɔn maa no, ɔse ɔɛ ne bra ne sɛn ne 18 million na ɛmaa no. Nti 8 million no, ɛkɔ maa asase wura no, n'adamfo no a ɔde plot no maa no no. Hotel Junction school bi wɔ hɔ, na me mma no kɔ school wɔ hɔ. Mede mma mmienu na ɛbaa awareɛ. Nti yɛkɔ, nkwadaa no kɔ school, wɔn fees no nyinaa yɛɛ ka. Nti mewo wieɛ no na meka kyerɛɛ wɔn sɛ mɛyɛ adwuma na mede atua. Ɛna mekɔyɛɛ adwuma wɔ school hɔ na mede tuatuaeɛ. Nti ɛno no mu. na akwadaa no anya five months yɛyɛ me operation nti five months no mu a mede kɔ yɛ adwuma no akyerɛ mehwɛ na adeɛ no ɛna megyaeɛ ɛna meyii ketewa no firi hɔ kɔ aban school school no ketewa nso de wieɛ afei deɛ dan no yɛayɛ no nkakra nkakra saa langaden bi kɔfa a ɔno ɔse n'adwuma asɛe nti ɔyɛ carpenter ni n'adwuma asɛe nti adwuma bi ani hɔ ɔbɛyɛ nti mimi nya na mede ama no na ɔde kɔ anadwo sɔreɛ ɛwɔ Accra mesɔre 1:30 na mekɔ Accra Edu Fridays nso a mekɔ adɔɔso, Koforidua, kɔ fam ante nti me a mentena fam baako mpo. Barima no nyi chop money, ɛwɔ mu ara na ɔnya kakra a na ɔde aba, nam bi na ɔbɛtɔ anasɛ biribi a na ɔde aba. Ta eh, 13 years no a yɛwareeɛ no, me na mahwɛ fie ara bɛpem saa tam wei. Nanse eh, last year Buronya no, yɛbɛdi Buronya no na ɔse n'adamfo bi wɔ aburokyire na waba na ne fie no obiara nte hɔ nti ɔse ɔnkɔhwɛ hɔ ma no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ obi a wo ne wo yere ne wo mma te, adɛn nti na wo. fie na wokɔhwɛ obi fie ma no. Ɛsan mma nti na ɔde kɔtenaa saa fie hɔ. Enti ɛno no mu na obi ka kyerɛɛ me sɛ me kunu ne mpena ayɛ sei ne mpena. Mebisa no ɔse ɔnnim. Enti da koro na me ankasa mekɔtoo no ɔbaa foforɔ hɔ ɛwɔ ne fie ɛwɔ kɔɔto no ano hɔ na mekɔtoo no. Mekɔtoo no, Nyame sɛ nka nokorɛ mede yaw ne abufuo ɛbɔɔ no sɛ adɛn nti na mabrɛ saa na mahwɛ fie mentena ase da koro mpo. Everyday biara menam, mesɔre anadwo kɔ kurom na mede sika hwɛ fie saa na wonya wo deɛ a wode kɔ abɔnten saa mayɛ saa ante mese mayɛ saa afe deɛ mea mehu sɛ mabrɛ mete hɔ masoa nneɛma ama me mu masoa nneɛma ama me mu afe deɛ owieɛ ɛɛ ɔse unit committee NPP meboa no ma obenyaayɛ ɔse ɔbɛkɔ ɛɛ cactus Sukuu, ɔkɔfaa forms wɔ Presby hɔ ɛma ɛno nso nso ɛ Presby Cactus. Ɔyɛ catechist ɛwɔ asɔre dɛm hɔ anaa ɔkɔfaa form? Ɔkɔfaa forms no na ɔde kɔɔ sukuu no na wɔn de wɔn. Kyɛ sɛ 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 ɔyɛ catechist wɔ asɔ ɛwɔ Presby sɛ sɛ form deɛ wafa atra abɛnya post. Ne nyinaa mu no me na meboa no ara na ɔde nyaeɛ. Efisɛ na ɔse n'adwumasɛm nyɛ. Na dɛn Ɛna ɔde kakis so kɔeɛ. yɛkɔdi a yɛtaa kyerɛ tuatua sika anaa? Ɛno no, ayɛ sɛ abe bi ɔkɔ a lɔre fɛ ɔkɔyɛ graduation no, kaa a yɛde kɔɔ Tema baeɛ, ɛnyɛ ketewa, nti kyerɛ sɛ wanya baabi agyina. Ɛna agya ɔne no nenam hɔ. Nti mekaa sɛ ɔkɔfa ɔbaa no a mehyiaa no a mebɔɔ no no, ɛna ɔfrɛɛ me maame ka kyerɛɛ no sɛ me megu n'anim ase wɔ Adenta, nti saa deɛ a ɔde me nsa rekɔ. Ɛna me maame se ɔnkɔhwɛ me sista panin no a ɔgyinaeɛ no wɔ La Paz no ɔmfa nkɔma no. Ɛno no wamfa ankɔ na wɔn kaa asɛm no maeɛ no yɛtwaa so. Nti yɛnenam hɔ. Akyire yi ntɔkwa bi so baeɛ. Nso ɔsɔreeɛ ɔne me ham dendeenden ɛnam so maa ntɔkwa ɔne me ko everyday biara bɛkɔ fie biara yɛ ham. Na mese aberɛ sɛ obi a ɔkuta bible no ayɛ a woyɛ saa no. Na abe biara pɛ ne mu wo bɛham saa wopue na wokɔ asɔre koraa womfɛle. Ɛna ɔhuu sɛ nea ɔyɛɛ no wanyɛ no yie na ɔbɛpaa me kyɛw. Ɛna ɔtɔɔ communion wine. Ɛna ɔde brɛ me na mese a woayɛ ade bɔne sei wo de communion wine na ɛbrɛ me na ɔso ɔbɛtɔ kente ama me ɛna ɔtɔ ɛsene mmienu buronya yɛ mpo na ɔde baeɛ enti ɛma yɛ ɔfaa wɔn dodoɔ ne adeɛ nyinaa maa ne nyinaa mu na meda so ara kura ne mu afe deɛ nea ɛbaa prɛko pɛ ne sɛ afe deɛ ɔne me nkasa biom wasan akɔnya ɔbaa foforɔ buronya 25 yi yɛse ɔne mmem nkwadaa no wɔn kɔtena stopover bi wɔ hɔ wɔn nom nsa no boa na wɔtena ɔbaa Wɔtena ɔbaa wei so. Mmaa mmiɛnsa no huruhuru tenatena wɔn so. Ɛna ade kyee me ba. Ɔtena wɔn nan so anaasɛ? Ɔtena wɔn nan so. Enti tam a me mma no adeɛ kye. Katkis abo. Me na meka kyerɛ wo. Adeɛ kye me nsa deɛ ɔwe paa hɔ. Katkis. Ɔkɔgye bia na wagye nam. Na waboro. Me na meka kyerɛ wo na wawe onyi eh, chop money. Me na mabrɛ saa ante. Wobisa adɛn ntɛ hɔ a wɔbɛhu every To deɛ toa so ɔtoatoa ɔtenatena mmaa ne nan so. Metum ɔtenatena mmaa ne nti adeɛ kyee ɛɛ 25 no ɛna mefrɛ no ka kyerɛ sɛ na menim nti mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ ɔmfa nkwadaa no mmra na buronya no yɛapɛ biribi na yɛanoa adi ɛna ɔse ɛɛ nti meka kyerɛ no sɛ ɔmma me 1 million na me nso so yɛnkɔtɔ akokɔ baako na yɛn nso yɛkunu de ayɛ aduane ɔso wɔ ne bi na me sɛ wo deɛ yɛn ba abɛfa nkwadaa no ɛna maa me sister nua ɛ ne ba bi kɔfa nkwadaa no de wɔn baeɛ sika no ɔde wɔn a wɔn atɔ aduane aduane no ana wɔn de yɛ lɔre fɛ baeɛ nti wɔn baeɛ na agya ha koraa no ka nsɛm no nyinaa kyerɛ me nti anwummerɛ no yɛkɔ fie no na ɔyɛ baako fie wɔ hɔ ɛna yɛ mekɔɔ baako fie nti mekɔɔ yɛ no mekɔ bisa no no ɔse ɛyɛ nokorɛ ɛnna wɔn wɔ hɔ na PTA chairman ɛfrɛfrɛ wɔn sɛ wɔn mmɛmra mmɛgye wɔn ani ɛna agya wɔn so wɔn kɔ no nom bi nti ohun sɛ na wabɔ Wɔkyerɛ akonnwa no mu ana ɔbɔɔ pirim na ɔsɛ ɔde nkwadaa no rekɔ fie aba ɛna wɔn kɔɔeɛ. Nti agya me mennim ho hwee nti ah me nti yɛduru fie anwummerɛ no na ɔde kaa hyia yɛn ɔtwe yɛn mu kɔɔeɛ. Nti ɔkɔɔeɛ no mewɔ hɔ a na mehu sɛ waba. Mekɔyi adeɛ wɔ hɔ mekɔɔeɛ na wadwa ne ho na wakɔfa fufuo akokɔ nam deda so ɔde abɛsi hɔ ɔredi. Na mise bro sɛ, ma me sika na yɛmfa ntɔ bi yɛnku ne we a, woanyɛ, woakɔnya ɔbaa ma no ayɛ bi ama wo, na me nso mehwiee aduane no guiɛ, ɛna medanee me ho. Ɛno mu ntɔkwa ne ade saa na Adanta ahemaa koraa frɛɛ yɛn ma ɔkaa asɛm nyinaa ma ɔgye toom sɛ wagyae biribiara mu ma no aka. Ɛma ɔse ɔnkɔtɔ akokɔ baako na nka yɛmfa nyɛ aduane na yɛnni na yɛhu sɛ biribiara ato atwa ma ɔgye toom. Bɛpem nnɛ, sɛ ebia nnɛ na ɔbɛyɛ deɛ nti ne Friday no Ɛnna ɔfrɛɛ me maame ka kyerɛɛ no sɛ, Me mekɔɔ ne papa hɔ ka kyerɛɛ no sɛ mede ne nsa rekɔ, enti saa deɛ ɔtwɛn ne nsa, yɛmfa ne nsa nkɔma no. Ɛnna me maame se, Yɛnkɔ, na wafrɛ mpanimfoɔ wɔ hɔ nti, ɔno nso ne ne mpanimfoɔ mmra. Ɛnnɛ, ɛnnɛ week ɛna saa adeɛ no siiɛ. Enti yɛkɔɔ adwuma ko. Yɛkɔeɛ no, yɛtwɛn berɛ yi ara, berɛ yi bɛba, berɛ yi bɛba, 4 o'clock ɔbaeɛ ɔno nko ara. Ɛnna wɔbisaa no sɛ, Ne mpanimfoɔ no a ɔne wɔn ba no, ɔwɔ he? Ɔse, Obiara amma. Na ɔno nko ara na ɛbaeɛ. Na ɔse, Ah, na wo nko ara wobaeɛ ɛnneɛ bɔ w'amanneɛ. Na ɔfaa n'amanneɛ tenteenten ɔbɔeɛ. Ɔbɔ wiee no ɔbisaa no sɛ, Sisi ɔbaa yi wowaree no, wose 13 years nie, mofaa ne ho asɛm maa, enti sisi ara no woreba ma yɛasiesie mu? Ɔse, Daabi, meba abɛgu awareɛ. Na ɔse, Ah, woreba abɛgu awareɛ na wo nko ara? Na saa asɛm wei woate bi da anaa? Obi a womfaa n'asɛm nnɛ no a wode asɛm aba no, wose woreba abɛgu awareɛ? Ɛnneɛ saa deɛ a ɔnkɔ. Na ɔnkɔka nkyerɛ ne mpanyimfo no ma week ni mentee hwee enti na ma metu anamɔn a maduru mu ha no fi sɛ dan no a yɛsii yɛ no nso ɛɛ mekɔda pie mu hɔ a na wapue fan yɛ da hɔ. Wapue sɛ sɛn? Ɔnda dan mu hɔ bi enti. Na wo pɛs bi no nkɔ bi? Mekɔ bi na nansɛn na asɛ magyae atom kakra. Adɛn na wobɛgyae atom? Ma adwuma asɛm ne ayi nti. Me ne Na wakɔka kyerɛ press mpanimfoɔ? Mepakyɛw ae. Asɛ ɔkɔfaa girl first one no ɛna yɛkɔɔ hɔ. Yɛkɔeɛ no, wɔfrɛɛ yɛn de yɛn tenaa ase, wɔkaa asɛm no. Ɛno nso nso akyiri, ne nyinaa no, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛgyae. Meka kyerɛɛ no sɛ ɔmpepa girl no nɔma koraa mfiri ne phone so. Ɔse adɛn, ɔyi firi so na sɛ girl no frɛ no a, ɔnyɛ dɛn? Na mpenatwe nyɛ bɔne. Saa, ɔe, ɔse mpenatwe nyɛ bɔne. Cut case Ae. cut case Ɔse ɔnkasa. asɔre mpanimfoɔ no, menim nea wɔyɛ anaa? Mese cut case ɔnkasa. Ante, mese me na meka kyerɛ wo. Ɔwɔ so o. Ae. Ɔnkasa. Mese ɔkaeɛ. Ɔse mpenatwe nyɛ bɔne. Cut case. Katkis mpo ni. Katkis. Hello mama. Ɛgya wo yere na ɛka o. Mpakyɛw metumi kasa. Yoo wadaroma yɛbɛtie wo nti ne afrɛ wo. Ok meda mo ase. Na sɛbio ɛɛ animguaseɛ ɛmfata ɔkanni ba. Na ɔbaa no ɔte hɔ no ɛɛ wahyɛ aseɛ sɛ ɔgu m'anim ase ɛnyɛ ɛnnɛ. Akyɛ, na sɛbio meyɛ me ho kwasea de ma no nti, baabi a ɔbɛgu m'anim ase akɔ biara no, Nyame nti, menka hwee. But nokorɛ no nyinaa ne sɛ, maame, mehu ɔbaa yi a me ne no hyɛɛ abrabɔ ase no, eh, mfie kakra, na me nko ara na na me ne me ba abaayewa bi te. No, bɛyɛ kwansini baako ansa na makɔ ɔno ne fie. Enti merekɔ no, me nan kɔsii amena mu, me nan kɔn bui, ɛnam ɔno nti. Ma me nware ne ba no oh ɛma ne yɛ nsɛm pii but nyame adom kakra nkakra biribiara yɛ ok ma me me ne ɔbaa bɛtena ɔbaa no ɔte hɔ no sɛbi o menyɛ nipa meyɛ nipa kɛse na meyɛ nipa titiri bi a mewɔ sika anaasɛ mewɔ biribi na me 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 medidi kuo bi anim ne nneɛma nkakra nkakra agya yɛde boa nipa mehu wɔ bɛn me no na atena mede bɛyɛ ɔho adeɛ bɛtena yɛ from day one maame na wokura nkwadaa mmienu ne mma mmienu na ɔde ɔmo baeɛ no nyinaa no ɛsono obiara ɛsono obiara ne ne papa Ɛsono obiara ne ne papa. Na na ne ba baa panyin wɔ class 3. Ɛna ne ba ɔtɔ so mmienu no ɛwɔ class 1. Abɛmua. Maa me day 1 ɛna me ne ɔmo tenaeɛ. Me nso na mewɔ mma no bi. Mekura mmaa mmienu, bɛrima baako but na me ne ɔbaa panyin no nko na na ɛte. a wanya mfeɛ dubaako. Ɛna ɔbaa no baeɛ awareɛ no ase no, ɔse me ba no yɛ bayifoɔ. Na ɛnɛ yɛnam mpaebɔ ase wɔ ha na yɛkɔ ha na ɔkɔ ha na ɔkɔ ha. Me ba no yi ne mma adwen ɛnom nom ne adeɛ. Ɛnam so ma mepɛ asomdwie ɛwɔ aware foforɔ a maware foforɔ ne nkɔyɛ sɛ ayi bi nti no, mede akwadaa no kɔmaa ne maame ɛwɔ akuraase. Ɛna ɛkaa me ne ne mma nko ara na yɛtenaeɛ. Me me ba biara nni me nkyɛn from day one a mede me ba no kɔɔeɛ. Ɔbaeɛ ne bosome na mede akwadaa no kɔɔeɛ. Me ne wo ne wo mma nko ara na atena saa fiti day one bɛsi ɛnnɛ a maame yɛte hɔ yi. Mentee bi menkaa me hyɛ mu. Borɔno no so ɛhɔ na me Sɛdeɛ mmaa bebree ma me wɔ hɔ, meyɛ obi a mepɛ agorodie paa. Na m'agorodie a medidi mu no ara ɛna Nyame yɛ adom ɛna mede bɛyɛɛ assembly member. Mede bɛyɛɛ assembly member yi na me yere ɔnyɛ adwuma na nso ɔte fie. Ɛna ɔkɔyɛ me complain maa mpanimfoɔ bi sɛ mempɛ sɛ mɛma no ayɛ adwuma no ne ade na me sɛ okay saa na wɔn sɛ mema no nyɛ adwuma. Nti adwuma no yɛ no mu no a ogu so a mekɔpɛ adwuma na mekɔpɛ obi container ɛde maa no. Yɛkɔpɛ container na sika ni hɔ a yɛde bɛyɛ yɛde bɛhyɛ adwuma no ase. Ɛno nti no ɔno bɛka kyerɛ me sɛ ɔmoma ɔmoma loan bi wɔ baabi nti mema yɛnkɔ na menkɔ guarantee na yɛnkɔgye besia no. Ɛna mefaa me nkrataa ne me nneɛma ɛna mekɔ guarantee yɛ ɛna yɛkɔgyee besia no ɛna mekɔɔ m'asɔre kɔhuu me nkurɔfoɔ bi na megyee sika kakra nso wɔ m'asɔrefoɔ no nkyɛn ɛna mede kaa ho ɛna yɛn nyinaa yɛde kɔɔ Madina kɔtotɔɔ nneɛma tɔɔ no a mekɔgyee wɔ nipa no hɔ no nti yɛsate yɛtotɔ nneɛma no nyinaa ɔtɔ nneɛma na ɔtua loan no a yɛkɔgyeeɛ no yɛtua wie no ɔse mfasoɔ aba akyire nti yɛmfa nyɛ container na m'adwuma a meyɛ yɛ carpenter adwuma meyɛ carpenter adwuma yɛ mason nom nom ne adeɛ ka ho na maame na m'adwuma no akɔ fam nti meyɛ meboaa sɛ yɛbɛyɛ so no mu adwuma tontɔn nneɛma no ara nti ɔno kɔ kwan so kɔfa nneɛma a na me mete sɛ ɔtɔn adeɛ bɛyɛ nnɔn mmiɛnsa nnɔnnan ɔbɛdu a na yɛn nyinaa toa so nti yɛgu so abrabɔ no ma meyɛ kɔ anim nkakra nkakra na na me ne no kɔtɔɔ asase bi wɔ Asaman kɛse. Asase no yɛkɔtɔɔ wɔ Asaman kɛse no. Ɛna na me nso mewɔ asase no bi wɔ Accra ha. Na mehwɛɛ hɔ nom yɛkɔtɔɔ no 900. Ɛna mete sɛ wɔtɔn sisi wɔn ɛdu baabi a wɔtɔn no ta ɛyi ɛɛ thousand and over. Nti yɛkɔtɔn ɛ ɛna agya yɛde kɔtɔɔ cement nneɛma sɛ nka yɛde bɛhyɛ me deɛ ase wɔ Nkran ha. Ɛna yɛtɔɔ cement no kɔguu obi hɔ. Ɛna nipa no tɔn cement no diiɛ nti yɛn nsa nka cement no. But ne nyinaa mu no, mede kɔm ne nkakra nkakra a yɛyɛ nyinaa ɛna mede yɛde sii efie a yɛasi. Mepatwɔ ma me mu tie me. Hello. Yeah. Edidi mu ara na nyame adom nyame dwuma a meyɛ up and down ɛyɛ missionary so. a yɛkɔ house to house ne nkurɔfoɔ kɔ kasa nom nom ne ade nti mission mission work no mu ara na gya mpanimfoɔ ɛma me kɔɔ catechist training na mede nam na mede bɛwieɛ but maa me ɔbaa na ɔte hɔ no yɛ me yere no sɛ mfomtoɔ bi na ɛbɛba a sɛ abɔnten o sɛ ɛhe o obiara na no akwasea mpɛ ni bɛrima gyimifoɔ bɛrima funu wobɛbrɛ paa wɔ w'abrabɔ mu Edidi mu ara ma me nneɛma bebree na na sɛbio esisi wɔ aware but ne nyinaa mu no ɔyɛ biribiara na ɛnte ne tirim a na mafrɛ ne maame a ɔwoo no because na mempɛ sɛ mɛkɔ akɔbɔ obi amanneɛ about nea ɛkɔ so m'awareɛ mu. Mempɛ sɛ mɛbɔ obi amanneɛ ama nnipa no ahu nea ɛkɔ so m'awareɛ mu nti no na mafrɛ ne maame a ɔwoo no na mabɔ ne maame amanneɛ sɛ sei ne sei na wo ba no ɔyɛ de tia me. Maame, ɛnam me so, ɛnam me so ama me de ɔbaa yi ne nua baa akɔ police. Ɛnam me so ne nua mmaa, ne nuanom ne n'abusuafoɔ nyinaa, me ne wɔn na ɛte wɔ Nkran ha. Me ne n'abusuafoɔ nyinaa na ɛte wɔ me fie wɔ me Nkran ha na mete. Ɔna ɔba n'abusuafoɔ nyinaa wɔ wo hɔ. N'abusuani bi a ɔbɛba biara, wɔn nyinaa bɛka sɛ ne maame na ɛbɛyare a na makɔfa no afiri me kurom. Mekɔfaa ne maame firii wɔn kurom, na ɔyare, wɔn se stroke, nanso na ɛnyɛ stroke. Me mom wɔn de no brɛ me, de no kɔɔ Medimosis. Ɛhwɛ ne maame. Ɛna ɔno ne mma nyinaa wɔ nkyɛn na wo deɛ wode wo mma nyinaa kɔɔe. Ɔbaa no sɛ mesee maame sɛ ɔbaa no ɔte hɔ no, sɛ even me ma ne me mma no kɔ wɔn wɔ maame nkyɛn. Sika koraa na ɔhu sɛ mama no wɔn sika no aburu 100 cedis koraa no a, ɔka kyerɛ me sɛ obi a wose wonni sika. Ɛyɛ dɛ wonya sika gyina ade ma no ne adeɛ nti ɛdu baabi a mema ne mema no sika koraa no a memmɔ no amaneɛ. Meyɛ biribi ama me mma no koraa na menka hwee nkyerɛ no. Ɛna wo so ɔbaa.